Nipa said ye dear Jumadano, Yatras and Yatras, Muti and Cassia, if you had any Chemono, Bibinti and me, and Shia, if you had a way, Shia. Macato was a Fiada Biaco before birthday. Aha, no, you did not be BGG and Nika credit your home como, ye pipe on your vibe maniama, a cotote at the Maya. It didn't hear the nation's uncle offer Bishop Lumba, my many papa friend Kingsley, Kwakubuach, media the chairman, my home. Aha, nyame heda mam din ede ba me honye fese me din dia no afa no sana yakun akoye ne na yatena se no na yatena se ukọ MC a ona omo bu adwuma se na me ofa se no kwa na ya adwuma ya friend Kevin oya ata akoye wo bu adwuma se omo ntafo ban no omo se makato se oba akọ wale ba akọ na wan kantim na wa mo ani ana ho on ya foforo woro ne shirt na do ho akọ kire no be hu anse se ukunu nia eno nya ono waye because omo se sa na tie Intino Kevin boy Juma papa sa na woko eye studio B no a bia de be TV ne so no a obokwa akwato eye ko be jesi simprimu se de omo kire no be ma ne so wa abrante tentegram pa na ni mu enyam na obokwa akwato no wa che se da chi bia no fa ha na buza so pe ko be jesi eye simprimu na ma kire wani bono so ase yedi atro obehu ye ka no kore nso so a obehu na ne ma akona nim pa ye firi wodi ana ye producers adane de nyina mo kan homa dwumadie ne ye de na eye akono edin no eye nkwanta bisa Isaac osi ye nyan nkwanta so entwe homa ni nanso abrabo ye de na o ka tre da banza ye sim junction ne so na se o ye hwia enyi na se ono no aye no ho kokurumoti usa no bo po enyi osi mi ye nyina ho ba driver bia so ono obesiu osum fidie no a ayiu sanso na ma de nyina man no o hyeche no a o mona bonani ntimi nkasa bebiri koko sechi frecha adwuma manyo nam yada no onso na yefun wa adwuma manyina wa fun wodin ba ko on friend eagle anya eagle no DJ din bi so okay that me pese din na mabo wasi ne se producer oba adwuma manyanya mfa on wasi ne se wa kira manu ya se mo antua nka yi obeja radi yakubo akwa pepirima me yem program now baby dressing bia am se ko nya wo dia fiase ye ko mpem kwa asim bia are the din ye ko certificate wa bodam woni ne kwanta buza onu kwanta buza na no yire ba anja so yale ade ye chimi dede na no kan no krese na yire ne ba ele fiada bibia betmasi o ene fiada nyame adom yakoto abasumdia bandine no ye be cheche asumdie num ni ahane ne makonya ne hu Ghana fo aso se ye party MPP anwen no NDC fo no mwe ne ye no de ne ye ka ye nyina o ye papa ye ko akoye ne ma no otane da so da ho ne sa nkomo wi da pono so na wo se nkomo bi se be da ho na hu so mo na samua Asem Mpe Nipa ye panyini tim na hu agudi apole na sa se be duaduam de no kore no na aba ye nimba bi obi awo ene nkomo ne be dini me wo frem na ama mu se ugina ba bi fa akoma yi wa firi so no kore am ka chiro ye penokore wa ha nti uba ye MPP for ye lusu which of course me kura ye me de because me na ye machine ye lusu nti nya no ne ye be ko hu bi mu sisi NDC for no papa na ba o ye president e de no ye ni beje ene no ye topic ye horo da ho ye ba be di hu nkomo no ya ko akoye nim nti hi omom ya no kwafo ye mehwe na papa no me ye bibi pamoa wo man no in favor ye nuanom in favor ye maamenom in favor sabe ye ma enu na hia sese nya babia me woni babia mini ne yankonko ya na niema enko totin fama agudie pole na atenase ene se do abo African top no tim so no na head pam to mala ni bi na ordinary shares na sisi pianity agufa no ene me dofo ba no sa to ade be che me kan baga so do ni mo yedene etimenka ma disi okwakum ya me ma obi anu mate aha ena afezi so omono asamwa ade mono no ona ge bi se mpacho papa no ya oto na body se so ana is again I heard the fears are falling. Papa no so born to matter and I'm so far I'm share jeans. Tell me America life no woman is kakra. Me sole na nka won say to form no my am hu yi. E say me dare. E be sin di me dare. Everybody nchira ofia na yankunko yenim. Osisi prisie obi sisi asisi ni bisasa bonsam kra ne bawu nti abrabo na wo bo so hunso obi sisi wa mpacho mo ni nyadene na hunso ye bibi kakra me ye ntwimfa so na wanhwe ya ho kan ni beja ho akọ mpe be ma sebita frache odamre nti mpacho ye be ma na wa abrabo ma hunso obi sisi wa aya sisi ni bi na ye nko emfa enko ye no agudie polina me pacho bibia boko de ofa enko nwura hu me mobo
ene ye fiada o de menkwa cheme na ye free afia hyase be pem san abri ya na dodo na se me se nkwa wura na nya nkwa wura dawro man ka me wai se nya nkwa wura dawro man ko my Ghana nka ye wai se nya nkwa wura dawro man nka ye nsabi ka ye mfata bi ka ye ninkwa sabe wona awuwo no nya se bi o mo chen ye da bi na emuma ya dum bi ana nkwa wura ama na ye de aso ye so enti nkwa wura dawro ma wofa me ho ye pa na nsusu eye fiada kakakra bi bretie bi na fe na kona wiye na mesra nkwa wura se na dawro ma wonfa ye nyina ye ntwa come on ofa na so ho ye Ebrade ya ofa me no shi aya che me ma wale so nso thank you wa ya de wa ya de ofa sa meka nani ese ma ya de dai sa bibia be boko de o je bibia ti apo wo de o bibia ya kama ofa mi ma wa wali so fiatu mi ye di ne no fa ye ni say no obi ehun agria pale na wa fun se ana go go wa ma wonni mun go wa go yeah wa po wa yeah ana wa me yi ofra ho mem wa fa wo madana o pambo ni amem pan me na me sere se wo de ka ja na ke ye hwe agria pale unnim from mem Odo uva kwaja mi na ma ye ni den enipa ye fun enipa ni kwa kumba jo bia boko anyame adum na nya boko kwa kwa ka je ye uti fancy awrade o sa ya no uti fancy awrade o na me de sa amfa me so amfa me so nya na mjiro wo amfa me so because ye na bia to ye pen ma wale fasi prako na ya o fasi a good point na zunya me ni ku in fact one more wa shisha me lesi so time still am you film wo ye machine na ni yes on one to de bi oti na ade bia na kwan wo good ye ade asema wa ye no kwa kumba jo bia boko dia wo met ba do gra che Viadenye agubia boko na o keke kan se bi say if you are your type program so no maybe amoye no I will know for you mo very careful okay on say for you say we safo kantankan if you anya na e matcho man yeah am obi atime tue ka sika ebe hesafo kantan matcho man on to kwesi we fatness do na se won so waka se okoba be ma 10 gram we say minyamfo Aje kaso obi eniminyamfo kwaku emu nsam ne bebre o okay ono anka so to ho se o eniminyam ni ana so eniminyam ni na wo so wa ba enche ubon so obi be bie do na ye nse tuze se enkoye man so a obeka to sisi so se yanka ni wachi a o se agure de enti enunu ho na nsre so wa nunu ho na ensre enti okoba woto na wo sresre yeso wo ye be ma 10 gram wo wani mu onyam na wa hwa eboa etisa ti gwa fu de yenko anim so na na ye obi ka se na Friday enna bibia betimasi so ni ba bia enne so ni ba bia na Friday na eboja ye kwesa na manfo afie di yeso ye bibi ma manfo so afie na gwa yenko blo nya isa be de Adam no be shia baby sika ni wo ai be shia Adam ebi nsi pen yes pen me kai je ya boama one ai boaje bantema we dia o mama na che no machine na che if you are growing your stomach wade be ma gram no beta o mu asam no so mu no chie mu genzi no onu ade no ho be kire oba ya on studio A for the amaye studio B for ne mbeko na o sin kwanta biza na oka se wo yare ne sisi frɛ me no se kwaku okure ni mka me yare nyam betu amka na mse kwanta ye nyina ye hu saada so oba na masere na saada no oba me hu ni amka mse me yare de na kwa ya usisi ya me oka ya na me se na mu na sisi ade na ade to se ni ntiam de to ono so oba na me ye sisi adwuma to me agbo we ye fucking kwanta buza eno obeka sa ma obi ehu na nsa ne ya na onsem na gudi aka na nipa bi na ti ana na so nkasa o e wo dem wa
Chihwe nipa bi. Normal okay. We are down to Vahinta. But man, Susie ever felt good years. Menina di kukwamu. Oh, now I see about life. Nipa cross or tia good year national can one in a day. Wafu, dear Nancy Pay. The bear for that, Miss Matches him. Sunny and I will not yet that you have churches. Not your chunk of oil no mama. And I'm got wrong. But your channel more no my can you met your chum. What's this reprise here? Obisi wezi sini bisasa bonsam kura ne bawu. Enti Sompa Asem Mpe Nipa edwumadi edi ne ha. Wo katakata wani bu obi apo, ye katakata wani atrend ya bokwan so. Ana Kristo kwan so ye two things. Ye be pra na pra wo. Enti mpacho so wusisi obi a na wadwene ho na yetimi akoyanim. Aduru ya futu sam se nya duru se ya ne ya hit ne ya ko akoyanim. Ne igiri ye sam panimfo titira didwa adi adwa asamene no omo hwe dwumadi omo frafofro ka kire omo se ofa ne wofa asefo atenase de o se ha no bia de afidie ne eto na yeko ekoyanim ya na hu se Friday bi wo ha me ba African we na ye correcta mpacho afa K16 odifo asale stadium se difu kese na owu ye no nyan ba bi ko ni opposite na afa K16 wo in fact African we afa K16 be pam no yembe hyew du be so no wo fa pam ade wo ba bi ba ko a wo de okọ stadium odifo asale asole na opposite oso pa afa K16 obi abekire na wapam bikura na material bi aka na ade ato wo fa wo na ahyew ani munyam dikọ ekopam ade ho na ne ma enkotote emfamo ene yafutisem na ne yekoso no afutisem no uyi firi abraboma enye yiye na me tuufo no afutuo bia ni wa cha 21st clinic se men kan kire wo se yade ne betima pra betima kun stroke betima che wo beka dem wajapade nyina achi oyede betena so o ma betena so ukunu betena so onwe abusuan be ba beje because stroke no achiwa ebi wo etimi kan adwene onsem nsisi so bi wo ntimma umie wa no ebi wo asabeta frache timma obubu no aka bi wo wonsa utinima enye ye nim ne ye beche wo du free ase ehunu se wanantu oto ase twetwe a ene ye friend sciatica lead to stroke into 21st clinic se men kan tro se unya hunu sa yade ne petutum ni kabla o makache yade ne suro 21st clinic obi abesa me wo ho aduro nanso unya wura 21st clinic o mayale sabia otu na asi foma yade nya hu so awura hope otimi yira 50% ansa no mdo moduro 50% aka ma yare sa no akokora me pacho wo number ye 0540 311 0540 311 311 me pacho wo kosa ho yade wi a mizo drink and agudia pol na be chem drink bi me hwe na 5G mixture oni mizo na nam mo ye nuafo sa 5G ni mizo no omo bo adwuma papa se ye kodi bronya wo bi hye fridge ma oyiri mpie oya ya drink denti no kafie bosi na ni ade kire wo akire ne se ye mpie ansa ko ye mango ne atwimu ahoden de ni nyina na de aye na brofo kwan so sa na 5G mixture anso boa na gime ye adwuma ye be pon 10 o'clock no ndubrem bosi ofa ni ha asemani kum unya bo 5G ni bia tina gudi e ba no de anu bi na brem na afem ho aye de metima ye adwuma no edimba chaw tobi nom tobi ton tubi na facheche tubi koton afifa bi ko ma wase ne ukunum na oyerenom na enema enkotote mfama wo number ne 0246 270 271 0246 270 221 0246 270 221 so from mo ombejos number na the power 0246 270 221 from na omomo na ne ma nkotote mfama openchire mu a medie ya so from mo de baba Sompa achade ne guso ekoso maame bronya ye kodi last week nkwa next week o sesen na ye chama akunafo no na ye chama ye nuanom nyanka no enti wude ba biem a kire ne following year ade a efe wo Sompa achade ehunu se ye wi a ye wie na me free se anka early January ye papa brother Foster ba me start aboda huru na aboa ne ho aba ono wote adoye ase no aboa ne ho ne famunti no otwen ebeka last month ami yakodi bronya no start kakra de benya bi ode ne de asoso no ode ko ye kwa kunema ye mistake kwa kuma ye mistake o onse no am frel ana m ka cho se papa bi no a waka se aye
oye obeya adoye ni bi this year ya eniema bie man wo frɛ me no so fa me sra bia wo bia me am de ka ba de niema abrɛw se niema ba so fa entade mpaboa na aduane obobo so saa ampa me to an wode ecolak buy uni sa me kan se no nam de gosi fem rafi ezi am yam hia hye me e tena was fasting me de sikam e ka me wanya mbetua me ka nti ono ni din ye nana na mepedi na ma nana bi na soso se wo ye adwuma wo atinga junction side o okọ ahojo mo ho no wona ton DSTV wo kwan no ho okay wasin senchane ya ACC wo na blabutu wa se be yesekan wa na bedi mu ho manfa manya mbebusa china mde beba wata anti mbato so mpa ache de wo so ye wo de obi ya ni ayi kura no chance bia mo sa de sekan wa na besim se cham de kola kini chene ma adwuma na se Monday o sam de kola kini besia ho niam asa pakia wasi yemfa mra ne yemfa mo ye nuanom a onni bi nti mbato wo fie na anya ya number is 0598 559 802 0598 559 802 Brother Foster Anatala One Media number ni 2 ntia ti ba akonso ye 0241 272 990 0241 272 990 ofre Brother Foster Anatala One Media o send to so a ebekona niema akoda 3A co capsules koko edro papa no bi mimini bi na niema nko yi mfama oyere se obesene ni masisia no wagem o de taatawa trabia koko yesa koko ma akosene ni ma no apem o boss ba ko mienu an ye from Mr 2 minutes no aye mere etimi ye ba ma bia anya wonko bare ba na treat enya ubiem etimi ma meka sa asa wo no abo adabrijo da bi yare e ba na aba dinya meka cho nyina ne sempa cho pebi no nom na eniema nkotote mfama koko no eyewa etimi sisi utu ano uja na abusa wo chim na loko bi sa ma ekoko uyam timi tim etimi di moja trop grade kokko boba ekoko na yesa koko aduro no ebi wa etimi sisi wani asesa bacho no maduro ni bi ni nyina be pone na wanya asumdie one number no so ed 0546 107 107 0546 107 107 bacho no bi koko wanim na niema enko toti emfamai kwagu sompa chedio ya futu samna new how to gift and how to give and blessing in it mpacha very important how to give and blessing in it so nipa utimu ni saade na okoko wani mabrabo efama ene sompa unize mitin ya meyere na connect me sompa chedio kwagu manenko kwa dash me kije se Friday de do samre ya nipa biti ase de ye bia no aye bojaye because ye keke kan no ma bi se ya na kwa ye nso ya fe wo nti sanso no mo so ya no mo so afe nti do Friday de a na say enoma a share so no ye sane agu nti atifo mfa ni je ani aho se penye ya sa na ye nche ya dofo senior college o mo call ye ene wo mo a mpese mo wi mo ntimi na ye besere kwagu manfa kwanya we so ya na de bia ye ka sa asemi o mo ha no mo frɛ no bu a wo frɛ no otie no ya ka dia no bi wo ma wo se ya na senior college dia kwa be no mo fa so mo do mutimi wram ye no ma bi se o mo te o mo ho ase dia besere wa wo be frɛ efri na kosi ni na wo twe besim ni da nyina no ye sere mo obi a otie bi a wo be frɛ afidie so no mo frɛ mo bre ansa na monya yen nti wo fra esrew nti wo ka hello na wo te ofosuo nka no so ka hello ya fra wo sei na o ka wo de ka ko na wo te kwakulumba nka se bia kwaku hello wo se ya fra wo sei wudin na ya wo de ka ko nti ansa because they wo start ya wo kana eno a na namu ayeti wo ya se wo kwakutie pe anhwe na akwa wo te wa wonte ase ye be se mo fra mo bre nti fi na kwa wo fra bomoden nti wo de oka hello a wote host nka kasa enkutie ho na obi abete wonka medase kwaku na sompa chede bigidi yese ya bon ho dawura baba yemfa seda kese memia menwa pane yire ya frɛ no Mrs Safo ukọ ayia ekwan bebi omo ye kwan taxi fo giginan wonse maame fefefe bi ton normal tale ho aha opposite wono minwa pani nyina ya asante achemfo na yire no wona ton de bia na maami wo ye sompa chede no wo ye bi na ne de chenda
ochimu no kuranta de a efe o shede yimu no de gu ho sama na niati na niati ana o yimu gu ho na ne wachimu no friends favorite so me ma anumre ya waba ami ati ni receipt so ama no ka chem na so mo mpa ngusu na kuma so ade de ohia bia no omongu so na nyankopon onchiri mpaebo de nyankopon peye mpaebo eno ne ye kanfa ma obi biara se na wo hwe amanfo aho keka omode frosoro ha de no meba enya asem ketwa we kire se da wo bona ye bo no amanfo etie yen na omote ase enso eno nti ne ye ka che wo se ye kahye na ya mo ne dawura ma obi nso ameye bia na ye ne yakwa nipa bone ne amam eno nti ye ka che obi bia se Sompa chede no megidi ese ne na wo twe pepepe enam di se ekoso meboa enu na wo meboa ya wada ebe enu na ye chama wo mti ye hwe maamenom ye ombede da hakwo ya promise wo mo enti sa time no na sa maami ana nyankafo yi ya promise wo mo enu nti de kuta obi a menye se meye na maye fabrantem yese wo ba ma wo remfi bompa ye gusu ade bia wa bompa so many years na won sanka no we de atwatia because na no ye ken amanfo mu di adanse sebe o mute se wow obi wo hono mu a kwaku ade bia na wo pe wako ho mountains wo de ne yefu ato ho enso ste wo nyan ade nyame pese wo ye na fe na tam na du ene sa de ye ken nyanka ne yusia ene akunafo eno na ye ken timisrew baby na wo so ko sha ko bompa no e be better empa boy but kwantia no e na abeda ho no kwantia yi eno na abeda no utie ye nwanu mo frɛ eno a ye ma me bi frɛ na the way no si di na dance no chese utimi za abura na dwene ne ntia se so wo se ade ketekete bi na obeye yi o na oka che urade sa ade ne de kuta mini amekoye o okoye na ade na odua ne ketwa no wanya ne bafu enu ti ya kan fam obi ase efiri ochena ye wa ha wo ba ha kra na se wo de adwuma en ka se bia ne ya ma adwuma reception wo du wa se bia manfo wo de froso ha ne fa wo de bra ekuofo eduruma bia ya na mukukokwa yie kwaku ye kan ka bi wo kra akofra ayede a wo ye nti bibi besi kra na atwa o bibi besi a ne nyankopɔ ama na pa because ohwe nipa ba ko ne papa ye ne mpa bo ye na aboa sebe ma maame bi froso ha asemo mi nya kada maame no wonyini maame na wede na nsoma enkura bi mo mfa maame se re minim de sompa sompa Asem Mpe Nipa sa achedie yi di aye o se last year obeye na ne matu kwan ne ma etu kwan no ne no mamu odin obu a watu kwan pepa sem ukunu atu kwan pepa wonya bi wo yire atu kwan pepa wonya bi unwan mu wabroche wonte wo munka obabi wabroche wonte wo munka me se fabra ne bompa egusu ne ka che urade se ade a me koye ni papa yesu yi de mi so a kire woni enti bomoden na urade boa me wo de hwe fa so urade hwe se urade mowa enu nti yen kasa bebre yese ye waha na yawa de twa mu en yawa de twa mu na wo twa ye besimi enu na ye beche intentra so yawa de be di animi intentra won kasa ye mi hu yanka de sebe eni adro bomoden frosoro ye kuta obi afabra wo de ba so ayesra wa adabraka na anu sei kwakulasi eto no ma bebregu yi nyame ne kreni obu a wo de ba ya kasa sompa chede no bia sebe debe no de ba mesrawo yes I should know obi go me pa mcho eno de mesramu yenye ne kama na enye fe te se de me se safo de ba yi ohun entale na ni ka efe afi enwan mo mo abruchire nso kwan bi so no bia no ma ntimi mfa mba e bia obetima ye ni sika emo ne ade bi su kura obu o abruchi wa bi store ha ni nwa bi na hweso obetimi no nwa na kasa mesrawo me we nyame na ma me wa ha madwuma sem ne bibia no momoden ne fa sompa chede no emo isadi ne no maka ho ne fa koma sompa Asem Mpe Nipa no mo mfa ma ye maame ekurafo ene enyanka ne awisia no mo mfa ni di na minim se o yesa kwaku yankopon obehira medase. Thank you. Kwa kuna motene nkano Asem Mpe Nipa epenyi no ona aso ato na body no oje fatane pa nenye utwani tino se ana oto abody ni sa na ne me kotote obi anyale ne
asumdie mu ane nam no ni ofre ofie kan no wanyale ojure won wo kan we ya sompa Asem Mpe Nipa sompa chede na na eguso no aye bo hu dawuru se nyame pa ya wada ebe ba cho kwan wa nyame pa china ye Saturday Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday aka 6 good days na ye de ma awofo no tie mfa se woda ye hia wo pa ye 5 days de to so nsia no na ye de ma ye maame no ma oni bie ansa na yasa akwadwiri nyanka ne so ho ntimpa chew wo bibi de cheya from ne gosi ne nannum so amfa ma na o ya ma na ya asem foforo mpa chew e kan wakoma ne ya tu anamo na enema enkotote emfa emma ya gudie polena ofa medase mechia ye tiefo ene ahwefo nyina mi fiura nana ma nkwa afa asem che nwumre mechia wo ofa sompa chede ni egusu ayebo hu de wuru no em say ye kan ye kan oma ho asem Kristo se mana memma wo se hwan na oma mi asafo wadi mi bibia ma nhye na namu ti ye kotosre se afi nyanka no so ebraso omu bedidi nyame nam ye papa Dr. Blessed Foster na da Roma eneja odi a dwumadi ya bepia santemam o my Ghana ni wiase afa na nyina na ye papa tri mu po nyina ne se sebi obehu akunafo eni nyanka mobo eti papa so wabie ne nsam se da Roma de wo no mofa mo de meka ho na enye nhira na enhye Kristo animonyam na yenso yenya enhira ne bi enti ye besere enkuyokuofo momoden ase mo ba beso nkwala yi mu na duruma bi a nyanka se mo mobo ye to da ye se ekom da nyanka ye so oyale enya yale na oyale ne mo ekom na ye den ede no enti afi nso ekom di nyanka no ti mo da Roma mo mra na mo meye moa ensole mu ene yakuyakuo mu sabi onya ne obi a wanya bie nko an ma eye yie ye besere se ye ti ya hefo ne tiefo nye se ye ka de ama sabi asikafo nko a se ye ka de mesikafo nko a de na se obekoso wanya sika ye so ahiafo ye nya bi enti mesere de wuwo bia mane nka wakoma na beyi bi na fama na wo de ba so abomode na nya urade ntentam na hwese nyankopon onfa so no nhira wo a dana me eka akuyafo enobaye na ewu afuo ni mu no tubi na ton na fasika ne beboa enyanka yi na wo de eboso mpaye na ne awurade ntentam se awurade onye wadom no onye wo mu a me se de wo de ahia asem ene wakoma mu asem ene wawre hosem a wo de ato awurade ani mu a emaye no ene awurade nko challenge na beye nyanka chede yi bi na se awurade o mie wo so mfense emfa ma wo a eti yema ne kan yakoma yesere yetiefo ene yahwefo oma de ema obi nyeyirew ana ema obi nhyew semma dabi mane nkan wakoma na yibi na fama na wo de ban so amekishu se ho so te ade ye ho te na ye akono na ye anika eno ne ye de che na nipa ni nsa somo a wakase awu awurade wonye de wo nhiraw enti ye besere ye nka masikafo nko a ene mekasa kire 7 praduasa mobro wani bi a wutie me sadia wo no e bi kura no na beso awurade ani eno na wo benya nhira e de afiri mu nti ye mu ye ho abomfia se ane ye ka o ma na se ye peso mpacha de a ye ka de ma asikafo nko a da bi asikafo wo de ye beba nanso ye so ahiafo no sabe empraduasa kwan bi so ye nyi bi na ye mfamoa ye papa no ne ye maame no mo abrochire yankopon nhira mu binom titiriwu fisamo wa komapa e wo ma afi so ya tre ye nsam se madawro ma momra na momeboa enyankai sika fam titiriwu sika fam ye papa no ne maame no mo amwa abrochire ne enua no mo de sika ne ehia eti madawro ma momfa sika mra na ye mfa emu enyankai ye ne anim sade ene wo mai mu asia ya den afa e den de na so nya den ma urade eti kakra na wo na wamiemia so na bomode na yi bi na emu ntimi hihai na nyame nsa fa ho mo nya dai ensa fa ma enfa ho ni se wuko school enfa ho ni se wusu adwuma enfa ho ni se wuwo bi enfa ho ni se wuni bi o kakra bi na wo no bomode na bo nyame mpa na nyame eni nyame ntentame se enipa bi a wo asase su bia no wo ahiasem wo adesere de a wo di ato awurade anim na ma o man ho asem a ye kan ka wakoma na yibi na wade hiade a emfa ho ne mpa bebrebe a wabɔ no fatu nyame anim na ne awurade ntentam na kakra bi a wo beyi di aba no hwɛ sɛ de nyame ebe fa so de ahira wo kwaso so mpa akyade de obie ni ho a
wabɛyɛ saa emuwa yi bi ana wabɛyɛ saa adwumadie bi obetimi akasa Nyankopɔn egu n'anim ase da dabi ebi kura nsi da ebi nsi da enti ewo mu sɛ akuakuo ne stations bebree yɛ nanso me kanfo Sompa aha no mo de yɛ ayɛ den ama yɛ tiefo ɛne ahwɛfo yɛ papa nom yɛ maame nom sɛ madawroma afi enyanka no mu bedidi eduru mmerɛ bi na sɛ bi a yɛ kɔ park kura ne yɛ kɔ di sɛ adwumadie ya wo nkwala ne bia na wo sia fem na wo wura akɔ wotimi hu nkwala ne bi ofa na wo wura wotimi sɛ wo wura akɔ the whole day wadwene nyinaa sɛi kɔsi duru mmerɛ bi a emu ɔya ye ka kwala ka ne maame te ase a ye akwala ka ne maame te ase a na ka ne papa te ase a eduru mmerɛ bi emu ɔya enti yɛsrɛ yɛtiefo ne ahwɛfo sɛ madawroma momma mɔden ana momɛyɛ nkwala yi mua na akunafo kunani na sɛm ɔmɔbɔ okunani asɛm ɔya yɛ maame no akunafo ɔmɔwu ka so ɔmukunu no mawuo no kwasɛm ni eduru mmerɛ bi okunani gye sɛ ɔsrɛsrɛ ansa no wadi ɛnyɛ ne pɛ no no nanso ɛnyɛ dɛ ayɛ dɛn abasa te yɛsrɛ maame no papa no sɛ madawroma entoma na ɛwɔ hɔ no momfa bi mɛboa na mmom de ba hu sɛ ho te anika akɔnɔ menka sɛ kɔtɔ mo no chenchina na fabra na mmom hunu sɛ ade na wode ba no ɛho twa boso mpaye me saka biem sɛ boso mpaye cause wo ma nyame yɛ dai ɛma wo eti ade na wode kɔ no firi wo pɛm firi wakomam firi wadwene mu honhom o kra no nipadua mu nyina na ade bi a wode ato asafo awurade anim no kagu so na fa bɛyɛ kunafoɔ ɛne nyankai ɛmoa ni sɛ ntini sɛ yɛne ahwɛ advert a efitin fie be mienu fie miensa na ye papa dawroma wa me yedi se adwumadie ya na sade akunafo ni si hyira nipa sade akunafo si kansam ni omu hyira nipa no minim sem no na nyame aye adom a ene ye da so te ba bi a yetie yi enti yesre yetiefo ne ahwefo se mo momodin ana mo meye kunafo ani nyankai mobo na fi okunani bedidi obefra ntoma afi mobro wani bi bedidi obehya atade ye man ketenketere kura no last year doctor ma na ye papa ma ye twitwa ntoma nim akwala bi oba ye bia nya ntoma kata ne ho de obedie de obehye ne de obefra enti ye besere se ntoma no soso mo ma ho nye de ehia sika titiriw sika mo modin se nyame ye adomo a mo betimi di aye de abre ye efiti nne ediko si nyame ye adomo ya wada ebe yi na ye di dwumadie no na enra so fa mpanimfo ma ye te ase se ena aya ha ye nimu ha no so mpa so wa me ye nimu ha no ena mo kwan na ye na mana na eda nimu ha nti nyame ye adoma yima no methodist ye opposite ye ya ha ya na ja mpanimfo no kwase mpanimfo ne asofo akokasa na papa no ye nsabo kumu so ye nti ho na ye be ye kunafo e program nti nyame ye adoma ya wada ebe yi na wotwe ho ne ye de dwumadie ni be hye from Monday ye be ma inkaku ede ko no nti madawroma wo a wo mfa wo de ma ye bia bo modia sa wo de ye de ebeba enhyira we de mesra ye tiefo ne ahwefo se ma o bia ma ne mpa ne ho obi amfa ne de ma nyame nam so na wo nhyira no ofa me de ma no asi agudia pole na awurade nyankopon nhyira ni se ne wo fie no so ebere no so ebe bia atom na omo nso enhyira ewo giving ana sebe oma emu no omo de abana ne ma akotote agudia me yemi program no mo se mi sister fefe bi mi nti of London by nyame nhyira no your friend Docas nyame nhyira no oba wa be bo asetina obo so of head o mi nko biem wa betra Ghana wa be bo of London de ne matu aba through me program no wa be bo sister Docas yes nhyira ba ofie wofa yes na your friend Lavina by Didi oba wa be bie company kase na company okay ni company ni din no Lavina by Didi eno ye de ade no ye ne say I frontal beat na okay beat na ya na ye ne eburo nya idi obi anfa na ni kirim eche ne mo brother fine na oni wo fa se fo nketo na free America ban London ban so ne omo so abesua omo so de ye tom ye de to ya senim ye nan ne ade no omo ahojo atinga janshi nyame nhyira sister Docas nyame nhyira na ontina wa shi ndi otwa take it by so man nyame nhyira na white okay sister ya ma omoni adwuma yes awurade nyakopon so ma business ni so mu atre watwe customers bebre ye pa ko ndi odwane ba ada so baby obi bebe to bi ayempoyi wa wotiri o so chi aso ye virgin aso onye na bro chire tena di obenya Wofa bro chire sister skin para bi onye mi sister anka wofa debi wofa debi we dia me de stamp asiso na twam go awusia nyame nhyira oni pa bia na eguzu aye kan ne se
Sompa chedi o. Sompa chedi no kure ni ye check in aka 6 days na ye de che ye maame nom a sabita frache omo ye ekunafo. Ene ya kire mu se Sompa ha no se na ye choke. Nti materis asori na wa ha na ho ne ye beye no. De bia se de munim se ye no no saa na ekoso wo ho. Ti ye sro no se bia wo bia fo achede we abrabomu no mfa chede ni agro gift giving omano ye kan ho asem no is very important in life. Onipa bia wo bobra na ma doye kan wa brabo ho a unhunu abrabo ani so na atime kunko wanim etime ba chaw ba bibia wo wa wutie mi no mesre wani die kwa so se me ma doye mpawa bobo ano bia na wo die so bia wo die yekuma bi in fact wo de ko check na wo fele eno na brother first atnase ya djuma wura ate ase se nyame ehira no obi ndi ade no wo mfiri so mo de yekuma wo nya adaje wo mfiri so mo ni time wo mfiri se ye kwa ye fele na onjiri nyina na nya ne fe sa wo tinhira na ase de a wa ma bi mpo na osika wo ma ye nhira ma ene aye ni se ye friend so mpa achede no ndi wa wo ye viewer wa wo ye fan wa wo tie yen wa wo pay asem so wo keka ni nyina bomu sa no a na de ba ye no sa da no hwa wo sire no eye wunhira eye wonkoso na niema ekotote de mawo di mpacho misre wadi die kwa so na maka akire wo se Sompa achede no memfa ni agro afiwe ye ginamu den dia e be start eye edaya wada 6 days today na ye cheye maame no makunafo a wonni bie na ye che omo entoma na ye mo ne ombekwa godi ne burunyan maame ne sere no na won so wo sere na eniema ekokko na ndimbacho aka 6 days pe meleye na maye ene manya anya na nam odi asem na se a word to a wise is enough me se panyini bi tumefo wo se mmoto ho yale kese emanipa nkwa na nimu abrabom odi ase ene so obakwasea ena ya na otabu be ekase mehu ya anka nkwasiafo kasa o kan da na ehye because na maka bi wo ba bi se ade we pa me ye mehu ya anka ehye me bo kire mu me beti ase se ade no wo bra ebra senimu ana aba no na wa ye afiri ho na watimi akọ wanim dimbacho mo wani na ho wani mra ho so bra bedua wo de mobile money odi ayi fabra na ye nkonko anim number na ye 0598 mo amhwe tv ne da so 559802 and another one so 0241 272 990 0241 272 990 yankwa ne Sompa Asem Mpe Nipa ene Sompa achede a wa hwesa ade ade be che ne ye be che no ubozi adwuma wura ne adwuma mu ampanifo de omo ha yedai awuram because so hwe ne ade be che ne ye kwa abonten na ubowunu se yeso yete o maase yete adoya ase ena ye nti awrade nhira ase won so wo sende aba odo niema na eba odo properties ne ba waduane no o car no o fie no na yakon akoye ni ma believe strong is a time will come obi kura be che pick up ye de be so na ma komanya nka no na yakon akoye ni ya papa ne de wo oye wo so be ka ho ne boa no na mo nkonkom anim na niema enkotote mfama ye nyina wetima frɛ wadwe nkyere wafutusem na yakon akoye ni number ne 0551 931931 0551 931931 0548 931931 0548 931931 ofre bia ya beje oso na yakon akọ yanim aha mpaje se no so obeso oba ye line so a problem bi ntino with my friend line we aka ho but 0243 63 9600 0243 63 9600 0243 9600 ofre sa number no a me pa cho ye beje oso na yetim de wawuram ni akon akoye because the line ba akwa for years esi Wofa Lumba no so honya me fe me mane nti wa mane nam so mpeza me kire no se me honya fa ameni me wo other line na mabubu nti but of fa line no se na wo bawura ma siria kwese ndi omunim ne mbeye no afre 0243 63 9600 ofra ya beje oso na niema akotote ede amount hello Wofa Lumba yey Wofa Lumba kei
Okay. Volumba Daroma, Izari, Wofa, Sebedu, King Subabin shop ne kwaso de. Of a course of the lady opposition down in Chelpe. Almost said the brilliant nko abo mu be you mutina no ode no. Of a vampire tree, and also crunched the Ibuno. Wow. Mo adwen kire nko. Of a nebo basso, Guru Pamfo, but you also be a Mechiano, near Blotia. Ojo so. I am not someone so, and I'm up on a Mechiano. And of course when I produce one number. Of a some part of the no. I am Pimpi Nunca, and I don't know any program. So, Shanka, you shall on if we are. The Yanko do Madri, a Kabaka say one of the cooperative be more area. And so, no Panisi, Epocran, and so. Omotias here. Eti Shani Santino, Yenia, sorry, say here one. Say, Yabia, young Chessy and Jessica, I have some part of the sunset. Oh, you Kakakuta or Daymano, then I go also show show. It is a full idea. Obi I am feeling him. Najanama fene kobe du samleya. Na dan sidieno ayado do na san abrabo. To falu ba yesre ye fe him ye to party no. Eradi insha so ayama na ye fene nkunko ye nyame insha ba. Hello. Hello. Yes, madam. Yes, good evening. Good evening, Oba Pampacho bibi aboko de. Ya me adumo. Ye fara mata no ko fi meduma. Okay, meduma boko de. Ya me adum. Bibia mi se mu sa, so so wa mi nyam. Na pa ta de na me ye de. Wow. Ai. Ode de ma ba na ye mobile money. The ba so mobile money. Eradi insha umpra. Yeah. Afisa se obe free show yi so na ya dance die kase. Ende. Ani je ni aware ma na nyame ama na ba sika ni wa no amaska ba aduma nya no ama aduma yeyi wate. Ende. Eradi insha. Hello. Hello. Enem line ba kwa fokun am va nchem wate. Ntini abubo we ni sa ya mo mfre 0243 63 96 00 ufra vatianka. Hello. Hello. Oh, and Mamba Koto and young quine. When Mamba Koto and young quine. Wow, friend with Mamba so number 0244. Hello. Hello. Yes, sir. Hello. Yeah. Even though no of us also caught me deal. Am I didn't coach you, and but you're not your wife for a why? Said the original China, no what ship. Yeah, catch was over. No man back up, no man back up. Hello. Hello. Yes, sir. Yes. But you'll be Is this Sompa TV? Yes, please. Yeah, good evening. Good evening, my boss. Yeah. But this time, I normally want to join the program, but I do try that I don't get. Please, your line is not clear. Can you go back and come again? Yeah, I said, hello? Yeah, I do try, I don't get. And I want to, if you can give me native anchor's line, his personal line, please. I want my personal line. Yeah, please, sir. Then call the line on the TV. They will just give my contact to you. Don't worry, okay? You just watch the TV and call the line on the television, okay? Oh, Fanka blow for dear Mpe. Better tell me hello. Ataso TV, Mama Po. Behame. Ngwanta wanka imbu ukate bizala bizala. Listen, you ba wala ninyo. Hello. Hello? Yes, sir. Okay. Yay. Opa, good evening. Good evening, sir. Opa,
Meet you, what's that one go be hamper? Upes or couple of other 2 a human worker. I mean, why did you go? Go good to the native for mamma, said me. Oh, man, can't make me just a go many months. Hello. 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 Ode but you didn't be baby as free. And every Friday program now can same yes meet him. Yen you the brofun the bedding common. What would the best of Yako? And you the brofun the bedding common. Hello. Oh, are they? It ran ready a minimum. Hey, Swami Abbey for Matthias. So, hello. Good evening, madam. Hello. Me ba jo mo mfre number we na mo aye na nkomo no edo nkomo aye se be di nne no mo aye sa mbe ha do number no 0243 639600 0243 63 96 00 0243 63 96 00. Hello. Hello. Me do for pana to say you. Good evening. Good evening, madam. Hello. Yay. Good evening. Even me do for pan tie wo ko straight ni enko why. You tell me who? Matia odoye we ne kafra ma anya de ko. And now it's 100. And then you can. Eradi nshira wo mpira wo ba be si ase na ere si de eradi nshira wate. Amen. Obeye no 1 billion de amo abra boda achi wate. Amen. Da achi nso ye ne ye chinti mo abamumu wate. Ya mi nshira wo. Hello. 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 Good evening, sir. Eradi ya di o na so e. Ha. Hello. The boss kasa meet you. Hello. Hello. Yes, madam. I'm going to 700. Ya mi nshira wo baba. Ami nshira no nyo kese obehye wa na mu ade. Minim se wo akomaso abusade ndi ade sende ye. Iya ba this time wo nya biem no na wudi adanse ye so bodo so ade. Ade nka ho. Ene bye. Hello. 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 Yes sir. My boss what to say? Erade ayade me boss na nso e. Aboko Sompa Me pa cho hwa na we. Ah. Ye ni TV. Ni sa mo kana mo ye no. E da ase. Ah. Na ese Sompa chede adoye ye da be na ye ode. Otra. Nyame nhyira wa no a ode aka sa akura ndi awurade betere wa hye e bi kura de didie na aka skani ho minim se twedi ampo be mo ska na dwi obi be surprise na so surprise Sompa chede why awurade nhyira ho. Hello. Hello. Good evening sir. Good evening. Me boss me te won kan good evening. Awurade ayade na nso e. What send o de? Awurade nhyira no akoma so ade ndi a wo send no wanyama wate. Next year yenye bi se na wotamse ni tu na ade adanse aba. Awurade nka ho sa akwan no so. Hello. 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 Good evening. Yes, my boss, sir. Please, what's the name? What are the democracy?
Also, Jabi Biabo there. Omono. Jamono tia to watufu kama kuracha say ye baby you cramana sa to 2 months in Jania. My fidier na haya we are better than come more. Why? Aye. Now some patch at the end I can't find what would you have about a Yamin Shra, ya travel when Maka says this 22 and I'm on to Ansani, ya why? Medawano say. Hello? Hello? Yes, Madam Boss. Boss, madam. We are boss. Some voice in Minyani too. Program where you are there, can be a me, few radio. So, but say, more pie, my Ghana, to say the Equano. And yet, and the more pie, man, we see, no. Man, the yam, the baby, I will be a baby, I hope, Papa, now, mamma. Yeah, we have a this uncommon now, one fracture of Wagner, and they ever saw us in our some patch at the end you do come out of a better. Maybe I can be a watch microphone. Okay. Martin, you ever about your microphone, Martin? I didn't count. Hello. Pacho say. Hello. Who's sending the mobile money on? The patron to me more number 1 hour that. No, but your radio you producer never see me phone so Miss Meko Huni Medi Timbacho first see a Juma Diana so 0598 0598 55 Makime woman na begusono ni me ni na de CBA so why and Friday the other see Wofa so wa na amoa me ba be kan okre se madi ba sila madi because in 70 years I'm betu yank me ba be kan ba na madi mfa so ni so enti ye na bibia enkonkone ye ko computer so de bia abasisi e ba ne wo ho na ne ye be bro na ne ma akotote de amant ye nkomra sisi a je mera twen na yankuwa ntumi esanse baako fo site ne nkate radie ye to hu afre obibi se sompa at 2024 Herbal live December bosome nida etos dunkru ye daya wada ye bebo da trada e wo sompa kumase swame enum hotel opposite heya na fei ekunafo no de mode betum ye de amawo me saint wo ntuma wo emu wo anwa wo betini dia brain e wo sompa kumase swame wo sunyane so ubetiri yakosumpa sunyane night market wa enkransa so ubetiri yakosumpa nkransa Ghana Commercial Bank building no hwa na se wo kresika na wo pesa wo de bedi dwumadie ibia number wo de sika ne betu so 0598559802 edie beba ne Blessed Foster anatara one media Sompa Foundation if you said you will, just a big seat. you medium na proposi prempa obodu ponkom onyame na doye doso wode beye bambo ama woni wabusua sompa achede 2024 enyanka ene ekrafo ne so omobedidi abode ade tinema no wututu no oba mi tini kura so wa wutu ayo senior me de ade adanke ba product ayama mi ti de bia me na no mu no chef danke ba product we dank
extra you no ma want to tell me na ebija senior na misisi ni nso e misisi and there also no problem there senior o see down proke okay so one down proke okay sisi ya we ni na ebija sa really ya mi come on Joe friend dank Herbal tonic we ma bi mi pa na se na mtumi ndi na mtumi dan so mi ye bi no we no o chale me taibo pa sa si ya dan fight okay na so sir koko ya bi betena me so ma me je me ho enje jamani amuja nko na afi ese fifi meto ntimi kwa mfa meto ntenase na so mi hia dan fight okay aboa me pa yini na from my team madame ho na fi beti asate te boy ya Enre oba penfo oba o ma akwara nufo ni akwara woni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo Herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA ajebedie nkratoi atu. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. ade na ya obayi a oda forma so ne yafunu emunumuni Oh, Mr. Entry, also yare ya titi bi benfie bi na so ne yam nyono da. Se me chew no ahodo amoto a me hunu hwea. Ebe ya nwanwa. Minyi ni se, what ulcer tamfo hexa capsules, any hexa mixture, yanum bom kutia ulcer no bia mano anum. Anka ne ho ato no dadaada. Ulcer dro de, eno any hexa capsules, any hexa mixture. Akwam ni nchiremu. Ulcer yekura, eto yefunu ene ensunumu. Etuma wo yefunu ekeka wa. Wo gye wo ho a enyi. Ulcer etumi ema wo ye cheko, ebra wedidi ewie. Somehow eye ulcer de a, compare hexa capsules, any hexa mixture. Manum bom na ho ebeto. Pedro Tua, ko Okanshi Drug Lane, Kumasi Dani Herbal, Takradi AA Mensa, Anafre 020-3822-855. Apefo, about Tanya Wama on more friend for any more fra when you fear dum you know enka ho. Haxa capsules, any the mixture. Ulcer tamfo, FDA aje Wofa Lumba men sole biem we ya na bekumi bato ba dia da ma manya nkwa biem and ya sa betena se na ye fiada ye tena se fiada se ya na ba bie huru efiri se ye hinta bia ye yipie
na yetimi ako ede akoye nim mesemesi bewu na sam woka wasi wasisiri priest obi sisu asisi ni bisa sabonsam kra ne bewu enti ase ne sei bia be free so yes sabonsam do ka me amenka no bo no kra ne bewu na se owu onya duru nipa so a wo ya wo hwe enye ye ntimi obi mebu kwase no wonwu ebireti tu ye papa opimso otumfo se tu ebireti tu ne kasa bi o kan se me metena ho ma wutuo ba akwa abetu ntimi nyina no kore because etuo to wan pe na akukwabranane ebia wa wo bakora na mikura bi sen ntimi ma wutuo ba akwa mehunu na me e kire se ye tena se fiada se ye no kore no nkwa na ye hwehwe na yako akoye nim da kora di krensen a bra ye ni bi na kokko wanim woto so na anto ya asem foforo aha eye Sompa Asem Mpe Nipa ene doctor awu fi ha ene be twetwe nkomo pa abati ye be ko doctor so makato se yakoto aba Saturday ye twa mu ya abato no nsensem bebre me ka abato no asem bia ma sori akonya so dia ma yewura Dr. Mahamadu ana Mahmud Bawumia a salute me MPP na mo firi me nkura bre mu nyina this year no mo ye mahi me ka no kore no mo ye mahi enam se no mo ye mahi ndi no me mangoto aba yes me fira pedia fiem me wo fa ne Bawumia ne vice president ye napu tinanga osame to aba ma MPP mbe me chose me firi kufuo fie means MPP ne de atwa me funuma but I am a hint mangoto, committing go to Mandisi, and MPP so men cocra, Sabe and this berry in Indy. It won't really many aje quabiso. But wouldn't say any mujandi a problem. But I am better mechanic say. Obi Aba or a president. And to a never be air causeway if he and on this for we are me. About to a munim no crepa say. Ni entire uncle to a man PP. And another a chidi for India. Ene yabewo say di na kire mistake omo ye ndia ehindi ye nto aba for ye dosun rough me party me wodom rough ye ne yetimi di sare ne obekọ abam ne wonko abam ye gase ye nto pe ya nto ampa ba ko alusu ende na ye beba so ne abedi nkomo ne a kire ne ye ndia ye tutia omo na sa mo beti ase wa aginu wi ano hunu se wo so awaban aba jimi na wo jimi ne nura na ye hunu na ye bebo bi a kire no fa so be na wo so eye campaign eno so to aba ye be play video no na ye nyina ya hunu ne ye koso afiri se ya to aba mama akobre Ghana kura history nzida so obi ya mampanyina bedi 4 years wo ko ne asa afro se bra biem di papa no oye nhira by it own and the omo nanim no omo te ase eno da ho eno no ye nto aba ma ndc ye nkase ye tan sa ade no ene ye nkase eno nso so ye unique ade bi e boro so ye reba ho but ye busa se ya to amano abedi akonya no nyame pa 7 via de mano nyamo ye no mantem ho vichire ho ni bewuwo no da bra wura firi se nipa na wakuna to akono se betafra chu se nipa no woti ase na convince ni ya next time obedi ma to abama mo wura fi ene ebedi sa nkomo no ene mo so ye to abawi a na mo pentem afa japade akogumu fie ni mo didi ho ne ade ene ebe kasa o ejamono so wansam ka agudia pole na so ensam ha wansam ka mensum wo bi ka because my own videos bebre na ya de beto apros na wa wo fie so be genuine me na ofre na me hu ba ya so mo amekate o platform nye nyina ya dia brother foster na ne dia no de mabetena de me too political ya pam free yeye sa na wa wo ofre ye too political be yi wa free so ye face fat na Ghana mfa ne ntoma pam frira ya ba nya be video no but oni ba o yare na se beta frata o hwe video grant me hwe ni ye me no ka se obi anwen ne se o TV ho ndi yare ye funu keka ne ha no osa na tete no obi go no pra no o ti ase before that no dey hwe video no ye ba ya ne doctor be din ko ansa na ya be kire ya je Kevin fe ya tum na ye hwe video kura pese ye di hu nkomo na ne yankunko ye ne and no, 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 no,
Ya osi. Yo ya ba ma tima. Metro Mass. On uzi ato abawie no ba sisi ase no. Ama so na jo. Ana jo no na to musate. O ma twitwa. Ya osi ato na wa sisa o. Enu ana yesu abawie no. Ape no ba sisa. Ade we ya to no 4 am na ya action ade no. Ya to ade ama na la be. Na ma ka se eji. Ya to abawie abu ba to ba sisi. Bona mo tie ko na Metro Mass. Are na sala o munya basis. Ana ma se ba kugana mo kugana. Ba ko plan. I don't want Metro Mass. On uzi ato abawie no ba sisi ase no. Ama so na jo. Ana jo no na to musate. O ma twitwa. Ya osi ato na wa sisa o. Enu ana yesu abawie no. Ape no ba sisa. Ade we ya to no 4 am na ya action ade no. Ya to ade ama na la be. Na ma ka se eji. Ya to abawie abu ba to ba sisi. Bona mo tie ko na Metro Mass. Are na sala o munya basis. Ana ma se ba kugana mo kugana. Ba ko plan. I don't want men ka send this for ne ko hunu se obi twitwa nti me nim nkomo sa because say yampa say nyampa video ni de da ho bat yenim ekwan bi so wetima ka say yampa because aposifo abegina ho to omuntimi metwa ntro omugina aposifo na nim no omoka ekwan bi so true politics obi kwa wetima ya MPP ni gura so abehye sa atade we na heda abeye bibi se obi hu ye na hin opeska wanfa amane nti wo yese eno so da ho ye bedi free and fair enkomo eno ne yeba be di ne ne na asumdi aba ne yenyina akwa en se Ghana no se ye dan a John Dramani mama me am wo fa ase na ti akunwa so die ne ye de be boa no no ma na tumpom before se betima boa ma tumpo yare ntimi hwe o man no ndi ontuni bi sika wo ho na se wo yare a ebe den na watimi adi akonto wo ho na se wo yare a ube den watimatu ti yare de very important in life se utimi sa ansa na wabe kunto kwa bia enu de Dr. Danka bedru fie ha medina ni die man se doctor yi de obo adwuma makato se mayare pen bia amkwaje mayare hwe Dr. Danka ho o se bi di mi nyamere bi atwamu ana no odene me papa se kwase akuru to no se ewu meji aduro ba akwa adwum nko ho biem kire me branza na mako ka me nto aso na mi nya yare sa meji mi na nsi obiem because meji ya na adwome ene sa doctor ne ne betutu nko nti wo yare a etete wa bibiduro kwan so de papa we de me ni bibia me ka se ase me hwa no me me nyama adwuma sa ko ko na ma be gumani mase enti mbacho Dr. Dank de wo yare na bibiduro yare hwe nko a utumdika ko no wa be nyama yare sa na enema akone Dr. Mbacho bibia boko de yeho adom bibia boko oba de aya de Doctor me kan say ya na nkofo omo doubt nsem kirefo de but omo nim ni omo ofate omo nim mi de omo nim mi maba o pe unim mam ko dam pa bi so be 1 hour me dwai rough me da so da haza me ye de wo say to bonya abutre ma me hwe no wa ha musie program ni nyina wie ye ya kire twimoja twedwonso twie ni ade nyina asa be ka ho nyanso wa yi nuro be 6 me ko na we na te ko ye doctor ene me ne ma anum bi mu te ba bi am ya nampe o ka jem se me num ya me nsa me report me nsi ho bi mu ko me ho ato me enti na ma bi Dr. Mbacho de na o ka che ona itie na ne ma akoto te dia mom me da se pa ene obi a woti embia ne de ka che ne se Dank Herbal complex ye hwe yare bebre ya so ye o se ye stroke na ye o stomach ulcer oyemu dwa oyemu wo ye hwe no ye ho wenya typhoid wan hwe ya typhoid babo wonsu mu tokuru nti wenya typhoid na ya ka kire so wenya typhoid a also ma we ni bre na obetu ase aha because typhoid ya fun pa ene no mga typhoid fever typhoid mani bias wa bodam no etimi se wonsu no na ama the mani bias wa na hay fever
high fever okay. Na we typhoid ni de timi se won so no na ma wo yemu nyina sei ama hu na ma ofie kutu udi dia wontene de asa okay na uti pao na wodo na ho ayehye na onum ayo nwono wanhwe ya wadwene nyo say typhoid ni ba ebro mu nya typhoid no malaria nduro sa agoso mbewu wow so na typhoid na eku no nti yare ba ko ayu pe betum so mo yima yo ya nti mesre obi a yakacho so typhoid bibla adwene om sa typhoid o ko ntimi nko ebetumi akọ ade ba ko ma typhoid very dangerous if any the family disease which was so yere typhoid we ye aduane na odi ubenye bi you obi ni mo ho a o mo typhoid no mo ye carriers okay yes we carrier ono no yare ne mo no nto ho na so ne de so supply yare ne mankrofo okay is any power fan so otun aduane na o ye carrier na okoto aduane ni bi what the amount na o de nsa na etete ma wa wie ya no wow inti na aduane a ye tade ye sa tete mankrofo no obe ne amani pa na ka ye test a che so ni typhoid na FDA fo agya dogo na kure no omo nka no kure FDA giwi o de nsa na tete ai nso na yare na ba so a very dangerous typhoid insu a wonom niema wo de komu efi na de typhoid ne ba okay inti se efi ba ehu obu okoto aduane wa bontene wo de nsa ne pepa na taadem se no de ate aduane na mankrofo inti mesre obi a yeso wo typhoid fever to na mo ne bra aso yo ebehwe eye fu ama wo ato dog say oh can see efi na de ba de na dangerous because Ghana ya kwan kure mfuturo nkwa a very dangerous futuro nkwa itina nipa bebre ba ya so ye ho no emu dodo na wo typhoid fever ayeko atu asem mo nti se wo bia entratra ho nsu aye nom se nsu ne nya obenya typhoid nti typhoid yare de o so bia check nti for the family disease se ye maame na ebe ya akwada be no kunu ebe abawa wo tene nchen ebe ye obia nti mutu anamontema ebe boa do you know one thing na meme pe wo yale bi obi abechechire na wo chirechire mu ahụ ya min tisa ansem no minim se typhoid side out no kure ne de nye so tia na meka ni o TTV we di madanse se why na be kan se typhoid side eniwo ba so ya de mo kwan afa so chirechire mu etimagie di se what the 20 years ewo yale hwem se doctor ubi hospital 14 years na ye mama gidio nsam no sa sometimes me pon ko fiam timi share ko boy video to know ni awo ke kanam dia hwe me live se bibi meto me kwan mu ayepa emre bi me ko program bi sa na ye Herbal doctors program ba bi be ka chem sa edu anopa omu tie chrochro tie me chrochro de serious de be ye omo so je ni on kan no kore utimi kira de nim kodi obi timba wani yo ya oya how the goods are na de ya de ne ba de na ko so your type of say omunim but oba na atimi dos ko mi hu say doctor for be suan wo kasa no na omo so de akoya de boye nkomo na moaye me da sinto obi wo bia ombra aso ani ehwe eni e be hwa bibi e fe no complications of sexually transmitted infections complications say yare we yo na wa hwe ntu anamo a de ne ba because you sexually transmitted infections, your gonorrhea, your syphilis, your HIV, your hepatitis, your chlamydia. Wow. A mubia yawa dena deba. Into one man, me, gonorrhea, untreaty manonkoi. Untreaty gonorrhea and manonkoi. And I say gonorrhea now on Muebeco. And I know also be a metal baby or yare. I will say yare on modru yarena beco. Oh, yarena be kon modu yarena be. How is it possible? Internet ye catch us so obi nya gonorrhea, complications of gonorrhea ni. When ya gonorrhea, o your bema obeme mo hyehyw. Odwonso ten. Odwonso na nso pikan furu bema mu aba. Ewo ma wo hu sa de na ejai. Ejai no gonorrhea no nkwa wo ho. Na gonorrhea no nkwa ne niam ebetimi di aba wan hwe ntwiti a ebetimi ase onipaduane ni. Wo ye bema ebetimi ma ohunsuo no ase no. One shall be a fan oligospermia, oligospermia, who no bet me abba, a be a buffer marble baby, untimin say or bar, and a bet marco azospermia, a quasospermia, who should bet marco zero. I won't soon know the oho, now sperms bet marco zero. I won't mean say or bar, and to a bema, a chow one. After no dancing, a bet mamma bemano, when your urethritis, pipe na, o John Swai femuno, a bet mamma. Emo ho be me bit ma so sa wonti ase into bu wono ma ne be me mu hye no odwonso a wadwonso wie no think say asa dwonso ni bu ne be ma no mu dwa no
na adwe ne say o prostate wakọ check the prostate see problem bi ani ho na ye gonorrhea na wan treat no eno na eye wo saa no na fe betima wa ya se nyina ayo ya na akoso sisi problem sisi so e betima ba yo ya saa gonorrhea na wan treat no ye be ma betima say o kidney ama o kidney na say cry complications of gonorrhea no ehu pa wo yo ba so betima ba benya bi fe ne pelvic inflammatory disease e be say wa wo de no ama wa wo de no afi entimi nyinsen e ma akwala ntom e betim do ho abrew e betima say o kidney wo yo ba e betima ma wa ya say ayo ya ma okunu kura entimi nko ho bio and the complications of gonorrhea eno no yeba complications of syphilis syphilis dey can catch say eba wo so a e say o nervous system no what that yet you so ade mu a wotimi feel say ade we anu we yeshi woni etimi hu ade hu callus a wo do wotimi do wanu testi ade sa say nervous system no go syphilis dey na yan so say no wo o say na wonte de wonte hwa wonte woni kura wa say no hu ade obi okro hu ade e black and white no hu syphilis na ye ne sa wo syphilis betumi abobɔ nkasa mu to kura se nkasa no ema wonsa no na atma etitriti because wa say on nervous system no and so benya syphilis enya obema no na obi o say doc me be me mu hihye me nya syphilis ma be me mu hihye wo na so wo cell body na nkasa to body won kasa na obenya no wa se no enti hwa waso wasi waso obi kasa wonte syphilis no wase woni no hu ade obi okro abone dam obi okro wa ma ne fa adwojo na ya na adwojo syphilis mbodam e ko wadwinum ko ma obodam tinkofo ehu ma bodinje nyom nya so obi aye ne bibio dabi nye obi wa enye edubone na aye no obi so wa nam yade bi no nya aye na tiesi na adwinum na abone dam syphilis no be so nervous system in so bi nya syphilis na won pretty ya what time bomb so what time bomb no so akoyete be blast na ase ne body no na afa wa ye okay enu tinye ka to se bra won say HIV ye wa the HIV ya ne say attack immune system no ono so break immune system na yade bi enya kwan ba ni pedua no mu bi anti syphilis so de so be block o nervous system gonorrhea so be se wasene bibia o wasene bi e be se no ye ka chlamydia ne di ne chlamydia trachomatis bacteria abo na o de ba ne di no na sa chlamydia no ne di trachoma no e che se eno de wo attack wani to bo obi ane ni aye hyen chlamydia na onu je obeshe spell dodo gugu na ni so sa wa hwe ya wani ne be sei nti sa chlamydia no chlamydia bet mama wo to kwan na honhon no bet mama be ma wo yo bet mama wase bie ukun ko ho oni ani je bet mama wase ayo ya chlamydia bet mama nsuo gu na chlamydia ne de ne se won wa no se wa fa syphilis eyi kakra wa fa gonorrhea de kakra na o de tete dog mbacho midu agia odabi atam ahia mewi bia minim na no emzo ba me kan wadu na nko minim madam Vugebi o university masempa ye di nkomo ano so fa me de me ma de mani nyom didi nko anam ba be no so mpesa ade ne jangwa ja asem ne kan na nze doctor me di nkomo ko acheri nyan so se so ne da kra se lo te yaw nti wasem ya wuchi am se no problem bi sa wonim we obi nti wase before so be ko bed kura no pains o tindi ti o head up alcoholic drink bia e be bu no na wan tie sa na do be bna sa nti enam yare how are they ban doso Mr. Obi o nemu yare bia etete no na change number na kakra nti number na wo screen no so na free eye 0553 66 15 85 0553 66 15 85 ana 0266 59 33 30 0266 59 33 30 ebia na wo akiri wo pese wo sende wo WhatsApp ebia report bia wo a pese wo send ma me ehu test bia wa ye na me gina so de dura send wo and obetimi a WhatsApp yen e wo 0244 Mbacho, sorry. The doctor person change and bia we 20 miles sabia ho. Akọ hospital ma ye test ahodo bebere. WhatsApp line ade test ni nyina be fa so. No wonu so okay ne yale me mo oduro ya na be boa. No no a send aduro na bre no. Sa number ni ye boboyi. Ye mfre wo ne so. Ye WhatsApp. No no so atimi de ne ma bre. Doctor Mbacho sisuma me.
And we 0244 0244 01 01 75 75 56 56 0244 0244 01 01 75 75 56 53 ya watrede what the baby a wo bia also petrede ka omre ubenya trede ka wotafo ma fo ho ubenya trede ka so full line ubenya trede ka wo pampaso ubenya trede ka wo ji run about wo take ubenya trede ka wo take junction wo wato so ubenya trede ka wo jinyase junction intrede ka de ese ebu obia wo fi boase na eba so a untwemu mekumase wo ba wo si mesi wo trede junction wo si trede junction pe ubenya taxi ana plagia ka che ne se me ko dank eba ubeba me yahwe kama de make answer say oyare ya awo mo pawo pa mo nya bi bra oba bi oni nukru ba ya so yo o mo pawo mo nya bi ana e ma na duru ye hwe no ye ma na duru oba no koye 1 month o sa ba ye na nyinsendem o se do kwa ma na ye ntem dodo na me oni me bi yansa we do wa ma na ye ntem dodo na me nim se be ntem sa wow because wa chinia wonya wo na oba ye no afi I say dey si akontem na e nwanwa say wetime nyinsendem sa na Nyankopɔn adom nura wo dank sisi no esi akra no ni bi kura asa abeka de ya ye ene de yakraba nto yare ya ha no de ane se obetu anamo no waba mfidie de be hwe so ewo ho bra ne enhwe wo kyena ye be adwuma fi anopa na otwene apon no miensa adwada kosi fi ade be adwuma at that 25th ye mie ye clinic no 25th December ye mie but apart from 25th no every 26 ko nyina ye mreki the 25th nkwa na ebe close bro nya no yare abra bra 25th nkwa na ana ye mi from now na ye mreki to ba yo ho ye be hwe kama the telephone numbers na fa me fa ma no nsi e 0553 66 15 85 0553 66 15 85 ana 0266 59 33 30 0266 59 33 30 so person WhatsApp yen ya enu na 0244 01 75 56 ya damu nyina ma doctor ubetene nkana niema akotote di ama doctor ya nka dikin aka akire se 25th nkwan wo ye film ena ya homeje dama no so ya start December ekosi ne ending 25th nkwan na ntimi mana ya lewe ho da bia ka bia ba beto doctor dank obo adwuma mpache bibidua ya lewe nkwan ade a unyini ya ne yen haw ba haje bibidua ya lewe didi ya doctor ze tubulika ne bra na omo ana niema enkotote doctor mi nze bru nya ya de amefa ho ayabra me wi nkoko nu ya ba beda ho no wadi wayi bi ato agu na de ayabra na oba weni beje pa batia Dr. Dank na otene kano Dr. Obo adwuma Dr. we Obo adwuma pa e ba no kuruma pa Dr. fo yiso bibidua ya rehwe no a o first 5 ntimi Dr. Mfrim Obo adwuma manema ekotote de emaye ni ana me ka kire on se ya to aba MPP fo gina brane omun luzui NDC gina brane omun luzui ya 2 year di 2 mina kwasha John Dramani Mamansa enye problem wenya ba ne ya kire ne se ne ekokosu ye wasa na wosesi mumo video ni biem na afi ye mfante ho na nsa na nkoma wa akire bia na keka ho no yetimi edi na yakoye nim timi nim se Kevin oye ata Kevin edi beto sisi ana aha yakon akoye nim MC Kevin ya baba atma metro bus ohun si ato abawie no ba sisi ate no ama so na jo ana jo no na to msate o ma twitwa ya osi ato na wa sisa o enu ana yesu abawie ape no ba sisa ade we ya to no 4am na ya action ade no ya to ama na ma ka se ya to abawie abu ba to ba sisi Ona mutiate kukuona metro ma. Are. Sala omunya basis. Ana maja oba kukana mukana. Ba kukura, ba kukura. Aida obo pese. Anya fa. Anya. Anya mesa. Weka weja for pelo.
never been you. I am a matchman. Metro Mass. On who's here to have you? Back in the I'm a son of Joe. And I don't know what I want to chat. Yeah, I see a correct and I was so. And no, I am so very real. I feel all the I do what you're trying to 4 a.m. Now, I'm okay. Ato abawie. Mo bese sa metro mass ni nyina akwa akoton. Aso sa ye nokore. Se enye nokore. Yatiefo ba beto onte ho na yatimi akon ede akoye nim. Ghana nsem hawo nsem anene ye won komodi epa. Express group for se men kan kire wo se ya kontusem nko apese okọ Canada, US, UK, New Jersey, ana akọ Germany. Country bia apese okọ so bia no. Obedan won bebo amanema akotote de amawo. Our number is 0249 000 448 0249 000 448 from Nefo account to same nyina down because omni ebedi nsa woso no anaza sebe omni ebedi ahia mu no yenti won ho asem boni bi yenti pese otu kwan dia from na niam nkotote mfamo Liberty Conference ni guso ekoso Liberty Conference no ekoso afiwe nyina da twato bosumi mu dia emse omoye na afiri okura na dan Saturday ebesi 21st December na ebesi anopa 6 am na dwumadie ne de ahyehyɛ so na we no ejedi agire papa firi sɛ oman ne yadubu acha transe ehunu sɛ yekodi buru nya yede nkofo ye nkoko ndu akokokwam ne obo ade akasa na osoro akyere ne sɛ wonye lasawa na yemfa ntwa afe ne to nya sa aba mbɔ no fa kɔwe nkoko ene onponti nya sa bekum odwan na okum oba wanhwe yi abadwene ho ntia sɛ honhum nsɛm ye adwuma to oman ne sɛ na me pa 21st na ni ahia mu na awurade nye nyame ma na ko a enye akwa na niema enko nanim emfa emaye se wo ye ne sa ebeboa wo na wonso so no Dr. Dank ne na etwetwe nkomo sisi Dr. Asore ko sisi o ma onchirimu amu ohunu se de niema ekoso wo na kache Dr. Asem Mpe Nipa wo se bibidua le hwe ne de wo san ne ho a why mistake ale bia tete o power bibiduro ekwan so no tumidika bra doctor ho na omwa na ayarehwe enedi maniema nkotote mfama doctor number ni 0244 017 556 0244 017 556 ufre doctor obejo so bo Herbal Asem Mpe Nipa se ba no ekura atutu na mu a ya na mo ya edin bebira mo de frefre se ekuru no doctor se wosa afezo a obo ekeka wo mfe ekeka wo na mo tutu kuru na ye titiriti nso a wona umia na atomu wa wo ma so na ntira gene doctor sini ne de bidua ya le eno na ete etu ase o ditumika be dan doctor na omwa na niema enkotote mfama obo Herbal na edi sa nkomo yi omna de preke se powder ne bae odin bitters ne so doctor osu ti power wo san ho ayi mistake doctor number ni go evidence 0257 472 506 0257 470 ufre doctor obejo so na afin so afra other line 0249 761 508 0249 761 508 for doctor obejo so na ni twa to kra 0550 1915 14 doctor obejo so na niema akọ tote ede amount doctor ena otene nkan ye friend obuo Herbal udinachi a aya asorobo a okotrokro enka esoro eda na mekoso aka se toge ahaban keke azibribo zonkaru kagoka toge obo adwuma o jisu bomfa chan kurum hono abomfa ne ye kan ho asem oso du bomfa hospital friend no obema nkura no aba befa toge ahaban keke Asem Mpe Nipa se spiritual problem a okoti no ay mistake obabi na na waboa no a woduru mpempenso obeso oyuma toge se bra ne ho toge se waboa ba ma bia woyu ama bra mpatwa abatu okan omo mu di akire omo hunu nkunimdie
ebi lusu omo seat but omo ko Togo hono omo lusu omo seat Togo di adanse ya on friend ro because nipa pekoko mu niema Togo se kan ho na bra na kache na omo a na de bi eteto no utimi kokko wanim number ne 0244 484 747 0244 48 47 47 ofre Togo a obeje osuna niema akotote diama Lawson beverages Lawson semen kantre wo se abibidro ayalehwe ene eye delay mine ono na ye wonom nsan na abeje ayalehwe eye Lawson Herbal Lawson na ye konombi Lawson beverages no eno ane Lawson Herbal ene delay man on number ne 0242 133 577 0242 133 577 for Dr. Lawson obejo so na yakun akoyenim ya twachro bantema uduru babia yefa new plans kofo bus no a yesi yeto abedikre na 3 days ya nya yenuanom bi a omose ya ton buses asai de amom nti omuditwa akọ aso omudidi 1 ppd mu obi wo anya pp na soma no ohunu se omanya lusu no nkwa de obetuma yesa fast ye mebuse obi a ene wo ye obi wo ho so a aban ne mu no wo ene wo ye smart aye obi so wo a bi kura ndisi for so na akoproto ene ompeso mtwa ntro bi de to so ni nyina nkamfu an ye hu police for ye busa se na se so oman ne ko amposi eto aba na me wo MPP na ndisi nya but omom go ye campaign man ndisi no omo na omo dia nti omo na wo se ye de kuro ni hye omo nsa na omo nko akukọ omo anim ananya saa ne sese esi eno nkomo ne yebedi ne bebe wo se fa bi ye fa ne trafie tie bi fa koma paba ukasa peda mu se wo politics interest me you of line so nti na wo MPP atokone wo NDC atokone ye mfesi fat ye nkokode ne ye sese o man Ghana ye no eno ne ye be ko ho animre ni akwa ye nim agudie Paulina ne esi ye no ahwe no ofa me daasi na nokwasem ni se ne ma yekoso wo ye mayimu na ni enyan na yenka hunu se nyame na si hene otu hene nyame na si hene na wotu hene na da bia me ka me se akonwa eye tumi sabi efi akonwa akora no enye ize so bibenya gise di akonwa ne ye ne dia na ko ba pere ya gini pa baako na akonwa so wodi ani no enti dia sie bia na ye mai Ghana na edi nkonim ye papa e kan say John Dramani Mahama e president nso ye mani tiri nkwa na emmom da bia me ka me so o manyu obi adea ye nyina na ye dea na me bisa se omo ko metro mass wo se ye kan say buses na ho ne aton ama wo no hwan na ton ma wo mo se da bia ye kan ye say is alleged ya hwede na nso so yenka hunu se ye man yi mu no sabio enya ba akofo da ye ne de o atutura asem a ekoso wo ye man yi mu titru mamu a ye beto obai me kai se ofa ye tube na wotwe ose na wotwe mienu disi ho ye tufua to da na me video ni bia na mebusa me ho se enti afutu ye tu ye nyina nipa bia anti ana obehu na mamu abi no yabobo omutuo ebinu aprepra atutura asem ene niema bia ensa na nya dai enfata na sabe na se e kan se metro mass kura basis se asaya ye ton ni sabri na no kura ban dia hwan na wotumi so obeton me kai metro mass se papa kofo ye former president kofo na me se ya mo bebie saa ayi dwumadie na se ya to aba enefu amiensa na obi akogina ho se ya ton amame yetibi twitwa ne condemn o man be mu ne atie yi sabe Ghana ye se asundwie manti asundwie yi emu ne atie yi na mrantie ne mamu a ene maba awabinum sade ne emesi ko ne de no kwasem ni ehi ubedu party office bi na yabubu ho no niema yasesa niema ne nyina bi ato agu aden sabe o ma me hia ni tinifie wo dwene ne ho o papa mo bro wa bi tinifie wo dwene ne ho oni die obedi oni die obefre oni die obehye na wo bi tini ba bi a na o ma me te obeni ba bi a na ko fa asem na de abre no na wo kura ye bebo utu ansa na wo na mu bebu na wa wo beda dem ebe pa wo to ase sabe aban bi eba woni mu wo wo dia so obeye adwumade na behwe ho yie na ba mu adwuma ho ahia wo enti mebu no ne mamu a yentu mofoni yankasa mfa nkyere mo ye bi ye mu ntwa so eye na de yakoso na airtime eni enyan
ye ba ye mpɔtamu ananse ye kwa de ye bo hyen ha ofa no nwotwe no nkono wutimi mpia bonten menim sabato ni ama akromfo so atu atese wo pie kura na wo yam hyehye wo etimi busa se emra nya adwuma Ghana ha bie mu ana na nafua kakra ya yakoto aba e kyena na awotwe asa o man na dane asa ya bibi foforo wo kasa na wusuro wo pia bonten na wusuro enne no nan yani a omo man panimfo kura a omo sole ahomache ekwadwo mu kura ntimi sole ahomache kwasa o mayi mu ayehu asa bamboro eheda nkoyiye bi asa ehede ba de a ye nyina Ghana ya bom paye sugu nyame so ana nyame ayi ebidi amayen we ame na asi ne hene afa edi ani pinche edi ani papa mu di ani nyiyimu na ye dia na de wo wudi ani mu wo dia bibi anya wo bi ade a ade bia ye o man ne dia bia ye o man ne dia enya nipa ba akofo enti eden na buses ye kotwitwa aton wo fa enti o man ye timu enti ye koso enti ye sa police fo so gira ho bambo fo mu gira ho acheri e fra o ana wo mase dia yi o na so mu gira ho enti o mo ba na kese ya ton watwitwa awi enti bi busa sa metro mass ho no buses ne hwan na ton ye hwan na betimi akasa ye no na ye ya ban adwapade ye o man no adwapade enti obi ni ho kwanti be sra bambo fo ene ya man pani a waba sana daroma won twa nani hwe ho won twa nani no fa nhwe ho na won na ye di se adwuma ni nyina emra ne wo mu ni na ye nyai se abai bi ba na so ye dwapade bi na so ye bibi na wonu nya firi so a na kwa akwa ye te se obi na ne de enti ene ye so ye de ye fa me kai tag affordable houses ya ya papa kofo ayeyi besi sabre ebi da so obi atena mu a de sine dan ya wie ne zeze ne bu okura den ye na affordable nso mpanyfo na na tu wa hu sade enoma esi kono eti akwa ye bibi te se wei ba no wantimi anya na adwuma anwie na na odi dwuma de ne to ho a obi ba won to aso bi na emamu abi ni mabu no binom afa se eye wo mo na ye wo mo dia wa bra ye o man ni nyina dia eti mesre se ye man pani ni mpanimfo madaroma de ekoso no ani enyan ekunkum kura ya adoso ajejaji we sima yaji me fon yaji we wa ha edura najo a wutimi mpie nko ba bia ahomache wutimi mpie nko ba bia wutimi ntwam wutimi se kura de wona ma no waka wano atum because ukobo party bidin anako ka se ukoka se ya na ye betu agu so abeboro eti bibusa se emra bia anya dwuma o ma yi mu ana yesre Ghana de ye ni ba bia ye ko ye de ane ye man Ghana ye te yasonwiem eti yesre de wa wo mpa asonwie no ba bia wo pa wo betimi aye de wo betimi akọ na mmom so man na adwapade na ba akofo se wode de ne sato so tuntodi fa bra ye bre nyina ye mpanimfo binum a ye de wo mo atoto adwuma kese bia no eti busa se betro mas wo panini ho a wona hwe ho enti ye dan na wo bitimi kase ya ton amame eti mi kotwitwa bases no ye ton ne condemn ye de ye scribes eti ade we ye koso enti ye fe mi busa ye man mpanimfo na no madaroma ye man mpanimfo no madaroma muntwa mani na mohwe ne ma ekoso na egumu ankasa mo hofi egumu ankasa mani mu ase ene ma bi wo ho no ma enye sika ne ya dia ye nyina ne ya dia enye nipa ba kofo sika ne ye ma mpani di bu o man no da bi se ye nyina ne ya dia dia ene ya ba kofo ntimi mfa ne nsansine bo enkasa we ya media ntimaton ye nyina so du kwasi ade egu aso dem ye se Ghana ye Christian country eni so aye kan se ya to aba ni ayi ye mampani ni nyamfa ni si akonwa so kura no aban dada na etwa mu ne de na dwapade ana so man na dwapade afa agire to sesi ye nyanko ba bia ye o ya na we kura ye de ye hunu ofa de ye hunu ye so de ye hunu ye do so sene de ye hunu eti mesre se ye mampani mfo madaroma muntwa mani mehwe mochi na niam bi wo ho no ma ye koso ofa emkoyiye emebuno ne mrantie ne maba wa so munhwe mu hu yiye eniam ekoso na enye ya papa o man hini tena anopa kan se morning show so a wo mo ka radio station TV stations ni nyina ka eso still wo bi anya na gire so wo sacha na gire so wo tie bibi enti wa kwa fa won tokwa wa kwa kan wa asem wa kwa fa wa asem ba na wunya asem a wa na wo be fa o ma mi hia ni me say politician ni bia ni wa ono ne ba amna amanyo ni bia ni ho ne ba bedi sanse hunu we bedi akire ebi bedi akira me aboro wo mo twintwan wa wo honya den so aye ntokotwan ye wa wuni kapre enso atinye fo ana ye wo de na wudi akire saa waja wadwuma ho ne nam ade ne beboa wo emwa wo eti yesre
say man mpanimfo no mpanimfo a modeda ya no madaroma moma mani nkoso na efa asundwe emre ye na ye ni baabi akose ye man Ghana ba ko ya of amede manu asi ye ni baabi akose ye man Ghana ntini ye ka kire obi ase ye nya ato awie mo amaji muntim gimi so mo munim nyansam ye nkonko ye nim me koso akam se sister num bi omo wo abadaye o awurade me kan krata yesu me wura ho sesi a ye sister Patricia onya no baabi ko 2017 utie nwuma yesu a ye kire se na sister o America ye fra baabi New Jersey wona na sister ye bone bra na doye ne na batan ye nti sa sister ya America na asemu yi owo mamu mienu enkura na ye fra ba akogina ene ye fra ba akoshanshan bobbo sa sister Gina ya wanya ne baabi ko nimfo nyini na daso yi atiefo amutie muntie ne bia na ofiri kurum bia na oye wadamfo ebi ofiri America ba na oye wadoye New Jersey na no mami wawu 2017 me 7 years ago ena ne namfofo obi atenase namfo ne fra ba ko Mariam ne Boatin ene ye fra ba ko Abigail yebua Mariam Boatin ne Abigail yebua ne se omwe sister ya batan ye said ye odonipa ne mamienu ye fra ba ko shanshan boboyi ne ye fra ba ko so eye ginan omo se nkura na bo asesare so omo bedi Ghana omo nim ba bia nkura no 7 years omo keka omo sika abum omo se sister ye dua bi pen to ombe so ombe fa nkura ne kwa aburujire na omo life anye basa me pa chewo papa a wonim sister ye oda TV so wo ye so nim ba bia o ma wa abusuya amode hye ne sister ya wawu anya ne baabi ko 2017 munim baabi ane mane wa me patro momfre Sompa TV number yi na ye mefa nkura ne ntukwa na omoda achi nsi omo yie eye namfo na atu omo ache omo nim abusuya yi tim patro eye odo ne akoma mu ade ene obi pabro chira ko wonya we di omo sister no ye gi na sister yi boa dwumadie bia so behu no otua sika obo afode enti akoma koma se ono Mariam Boatin ene Abigail bua epeso om kom sika bom fa nkura ise atukwan biem abusuama monya mofre ya bro number na ye nkran ofre ya omo abeba behwe nkura no ma ye no mbetimi odi asem na sister ye owu ye nkran no ho na ne ma ne ye bedi adi so omo ewu okura ba abusuya timi cheche nkura mu beko ye kan nkran no grade om kosa widu aboso ebi wo mikrom go so dimbato nkura ne ye hwe om ye from baako shanshan bobo ene ye fra baako Gina Entimbato Gina ne shanshan boboyi ena ye maame Patricia ma ena ne namfofo e from eye Mariam Boatin ene Abigail bua eso mpeso de nkura ne tukwan abiem dim so nkura wo ba bi o mo so fa number we 0555 40 45 28 0555 40 45 28 Mrs. Ubiem 0555 40 45 28 mbado so friend number yimu bia no a mesere mo mbe he nkura no ma yo madoye because sam no mu tikoko nweso because sam no mu konwa omo hyebere na dane na mfo bi pese omo de omo siye minu akwaku kan mere bi se woman 2 billion o Ghana na be man American green people obetu Africa Ghana e kire se nkura chance na aba no 20 billion po anka 2 as 20 billion o the man na so be man American green people no a obechusu over 20 billion ko Ghana adi 20 billion na bantima club be hye no awantim mobra ndi obechusu aburuchire no akwa ne bra eno na ato nkura ndim sira busuan mo nya ommoa maame ni mfonyi na da so no maame so di ahonfa akwa asase wawu me pa cho ne ma mienu na mfo bi so mbebo omo ndi me pa cho mo hwe na niema enkonko na nim na yentimi enkona nim hidinanga Dr. Mara aha na eniema enkotote emfa Dr. Oti asinduru nya abote be ne kama Dr. Tabita clinic si yankan kire wo se tutumilika na fo bibiduro ayale hwe ne be dan won se wo yale pa na bibiduro kwa so na apese ye hwe wo a Tabita se men kan jose tumilika ne bra na kache obehwe ekwa so nkoso kura nim yare a etete wasetrem ni abrabom bom dom so de bibiduro kroje na sayade no ya bibifon bi omo nya bibiduro ni ansi ho a doctor se wonnim se ye nananom gyaye nubuna ditanhini ni dubuna eni ndua hini dia etumidika bra na omo nhwew omo Cindy's Junction eho na omo hwa yalefo eba nyina
Wɔ number yɛ 0202 347 647 0202 347 647 Tabita say to me kabro maka chombe boa na eniema akotote di amount. Sompa TV si amon ka yese scan machine ni biom. Se o maye new Sompa TV. A decoder ni se o mu di nzem hunu ento ma sesa ne ma wo so. A se ye new Sompa TV. Omo se wo boy no ebeba tim obi mechinchimpo no obi meye ne ma yie ma because ye bekọ akodi buro nya aba no mo hunu ye biem ewo so ame ti se mo hunu ye biem wo so ame a ye new press na ye kro no kwan abefa so onsa beka ye ni meme frɛ o mo asamoa da mete wo nka na enso so se dia mente wo nka biem doctor say se ba ne sampa tutumidika brana kache na eniema nkotote mfama na afedia onso so atimate ye nka ebe mo aboa mo hu do bia 21st clinic no mo makeka nyina wo timpacho bra na scan ne saa na yenko enko yanim yade wie kura no na ye ka kire wo se Sompa de ukoti Asem Mpe Nipa why mistake ewa abrabo kwaku asem no na da ho badwa no ko kire wadwe ne yanko yan kwaku ma mencha Ghana fo nyina na mencha mia me na pram so hene na bebia obi anu ho kani echiam yancha MPP fo mpanimfo ne MPP eko nyina ya chia NDC mpanimfo ne wo eko ne nyina ya ne yetianso yancha cha ho because obi a na adwen de koto aba kwagu amsa wo yi picture beto ayi so a na ekoso utie kasa na eba na video collect ba video no utia ipa bi mabunu bi na o mayo madwen se o mo de ekoso no o mo mpene wakwa ya de da ho se MPP ni NDC o mu nyina ye sa de we bi se be fesi fata obia ekọ efiri aban no so no wokọ a etitafo anampanifo ni bi ewiewia cash obu o wa number na ya ban ka okay wa ko change number plate entem ye che o mo da ye tikruman ye nyankoda enetiefo ye program na efiada ne ato abawi ade asundua ba ne no ma tete akam enu nti ne ya davete sa ne anya ne sa emwa agumadika kasa metro masi emre bi me kan wasam se duru anumre ya maame no ma trotro kofo mo de on ba krom so mo san de o makwa ya no mo bre se nipa ne mbedi adansa na so mo ne mbe ya adwea yetia so ame ha edu mre bi nipa gu kwa epeka akofie obitimi ka de na ifrifie ba no pa no ofa ka ba akopɛ edu anumre a wokɔ timi fa ka mienu mensa ansa na akodu fie timi ka sa asem mo se nka ba se a ya papa kofo de bayi wa anya bro ede be na ase ya yentimi nye ni yie ewo kure mu wo ba ye nwa no magazifo ha magazifo ye nkrofo bi a omuni madwuma heavy tika bia na omuntimi nye ada na sakas we sa se ya ka wo de entimi nkwa akire ne bia engine na ye mre intinka ye dan ye service car no na nka de ye fa ngu kwan so na edura numre anopa ye fa ntwe ye maame nom emfa nko edwom ne ensan fo mo mra ene sisi wo ene kwabra no so hu se na ban ye firi so ene wo susu se na ban na aba ayade asi MPP ne ndi so obi aye bi aguni made a ema abrochire no ma ekoso pa ho abrochire corruption wo ho but mra da ho se wo ye corruption ha esese de ko court abani nim ho he do no de mra na da ho no wula da ho eti esese de ko court ye court jawa court jawa court atwa so a mra na da ho na sa abrochire corruption wo but omuni mra no but any han mra wo Ghana yakata so because of obi se na ban na aba obi so se na ban na eko ene etikuro yi mu ene ye mpanimfo edi animu no wo obi anim ne de ban hyiran ka urade e wo Ghana asesesei obi a woni bi kwahwe baba bi a woda ne mpa so che tokuro bi mu no woni mabato eze de aba no o kokromoti woni mabato
enti mpanimfoɔ no se saa na ɔmbɛyɛ ne saa kɔde a yɛda ɔma ase ɔmo nkonko ɔmo anim na taam no ɛbɛso sɛ yɛato aba akɔ akɔduru baabi sɛ deɛ ɛhui meba wiase mehu bi da sɛ the president mama saa na yɛbɛka no because wɔatwu mu tan wɔ president wɔde bi da no wɔ saa yɛ da yɛ ato aba yɛso wɔyɛ sɛ supremo borɔfo no saa na yɛka ho sɛ wɔpa president ho ɛyɛ ahohoɔho ama aban na ɔte so a wɔkɔ ɛna ɛyɛ ahohoɔho ama nso de wɔba yi yɛwie ne nyinaa kyɛ ne yɛaka bom na ɛyɛ ahohoɔho ama yɛnya yɛto aba meda aba meto yi na mewɔ me reason nti a meto ma ba ɛno de obi ani wɔbɛtumi akyɛngye ma adwen woma me t-shirt a memfa nto aba woma me sika a memfa nto aba mewɔ ma adwen ti asɛm no ya papa ay friends ay John Ajekum kufuo ka asɛm bi ɛnɛ saa ba yɛ to yɛ saa asɛm wɔ kan ne no na obi ade yɛ na yi the party message wɔhwehwɛ wabra bom neto aba MPP saa MPP fo kan bi wɔn so oba ne kɔ school free na sɛ wobeto aba ma obi na sɛ oba ne betena fi a hwɛ wabra bom ɛna ndisi fo so kan bi sɛ wɔn so aba ne wɔte so no enoma bi a wɔyɛ enko so no na wɔn so hwɛ wabra bom ekɔ yie enti ya papa ne de saa yi ne beto ɛnɛ obi a de yɛ adwuma correct ɛnso ɔmo mienu hyia kwagu ya de mehwɛ sɛ na atwetwe nkɔmmɔ no firi ne nkɔmmɔ no ɛdɛ because me wɔbɔ moto paa na me no wie gya dɛm dendende yɛne doctor antwetwe nkɔmmɔ na doctor ntimi nkonkɔ n'anim firi sɛ sɛde wayɛ fresh atetena fono ya na efie nso otwe no ɔkyɛ saa na ɛnɛɛma atimi adane doctor sɛ obu mfu me deɛ doctor wa ha mem agudie ne deɛ agudie deɛ no ayɛ ɔbaa bi ɔte bench ha adwene yɛato aba na wie bibia yɛ bɔkɔ deɛ aba na yɛato awie asomdue mu a asomdue mu a ɛde nyame so yɛ den ayɛ to wie no yare da so yare wani ni anu atɔ no so mo atɔ no mo no mo yɛ da yɛato awie obi ɔno no so wanu no onu no so nu no ɛyɛ case no a nyina ne sɛ asomdue ɛyɛ mampani baako ɛyɛ me doctor na ayale kora wani yɛ ɔyɛ sɛsie ya MDC ba yi ɛnkɔɛ mahama ɔyɛ maaban unde ba omi ayɛ maaban abɔde asɛm na se obi ayɛ maaban bi obɛbɛ bi ansesa wani yade yɛ kyerɛ wakɔ hospital ni aduse ka hwɛ nyɛ saa na deɛ doctor yɛ nko yɛ ni meda se yɛmfa aseda ma Awurade Nyankopɔn wasa adom yɛn wɔde wakɔ aba wɔn sa akyi nso ayɛ fɛ paa wamfrɛ me but nyɛ hwee wade sɛ minim ya wetima yɛ ntu deɛ ɔde wi ade adi nkɔmɔ me deɛ nso ba so next month me bɛba bɛyɛ MC kura ma wanwa mu a menkasa bɛ prane ha bɛtu anim ɛda se akɔ aba nso yaku anidasoɔ wɔ Herbal clinic ɛna mote yɛnka ɛne anummerɛ yi yɛde ɛba a yɛntuatua wɔ asoboa yɛde nsɛmdɛ ɛna ɛde brɛw yɛse hwan ɛna n'ani ɛha no ɛne yareɛ ɛya megye sɛ ne yareɛ enti bebebe na aba na ɔmo nim deɛ ɔbɛtɔ wantimi ne ba na de ne sabesi ebesi so nti onim bebi ɛkɔɔyɛ aha sɛ nanka n'ani ne so da hɔ a ebia nkɔbɛka sɛ mede ma asemesi ɛne yareɛ ɛya ɛne yare betima ma ade ho adwendwene koraa no atoa nananom wɔnsɛ do ɛne yare enti obi aware agu ɛne yare enti bebrebe na abrabɔ ayɛ basaa sɛ nsuo mpo na abɛnom a sɛdeɛ ne dam wode wonim o ɛnam sɛ wani ɛyɛ wo ya obi tumi ka kyerɛ me sɛ mani bɛsɛe deɛ ankamaso ɛnsi nyinaa na awerɛ ho yie nanso aseda nkan Awurade Nyankopɔn sɛ anidasoɔ wɔ hɔ Herbal clinic yɛsɛ wo deɛ wani no sɛ ɛte sɛe sɛ emfra nko ade a ne yɛde kanea to so kakra bi na ehu mpo a yɛsɛ anidasoɔ wɔ hɔ de ma wo Awurade nam yɛso ɛyɛ nsɛnkyerɛne bebrebe ɛma wɔn a ɛwɔ saa ɛhaw ɛsɛ bi sɛ ɛyɛ ɛtɛ sɛ yɛ glaucoma sɛ yɛ eye pressure sɛ yɛ eye gonorrhea ana eye chlamydia anaasɛ wodeɛ no ɛyɛ pterygium anaasɛ wodeɛ no yɛ trachoma wodeɛ no ɛyɛ den ɛne yareɛ bɛn ɛna agye wodeɛ no abɔ so bra anidasoɔ wɔ Herbal clinic yɛni aduru ɛde ma asɛfa gu w'ani so we yɛ deɛ wonom akɔ nipaduam na akɔ w'ani ne so adwuma ɛno ne yɛyɛ ne yɛyɛ ne yie ansa na ɛbɛsa yareɛ no nso wɔse ɛhwɛ ne yɛyɛ nhwehwɛmu ɛyie w'ani yareɛ no ebia na deɛ kɔfa baeɛ na wakɔ na wonim deɛ kɔfa baeɛ ɛnso yɛso wɔ ani yareɛ ebia na bibi na abɔ w'ani so ebia na pressure bi na aba ebia sisi yareɛ ɛna akɔfa aba ebia na yɛ stroke ɛna akɔfa aba ma stroke nyɛ ne nyinaa na ɛba a ɛdwodwo wo fa
ebu on mo so adem kana ne nsepo etumi ka wani ansa na aka ohunam nyina ena meka ya bebrebe na nimdeɛ no sɛ wonim enko asie ya ɛyɛ a wonte enema bi ase enipa nam honum sɛ nyame na ɛbɔ yɛn ho ban nyame na ɛbɔ yɛn ho ban yɛ kɔ ne ɛbanyi nyinaa ti wani no wo de ne yɛ wo sɛ meka sɛ wakɔ yɛ operation na operation nso no sɛ ɛtɛ ɛbɛ wani so na akɔ yɛ operation na oyɛ den ɛbɛsaaba oyɛ den ɛbɛsaaba na ɛtɛ ne mu de ɛhe ne yɛ operation glaucoma emu de ɛhe na yɛ operation na yɛ nyɛ operation sɛ doctor ka kyerɛ sɛ glaucoma wɔ wani so gyeado di gu afagu wani so a wodi begu so won kwane nyinaa adentia fi sɛ ani no yɛ ka optic nerves a ɛfa ha ba besi wati kon sei no entini no ɛno ne yɛ ka ɛno nso ne kura ani no nkasa endi sɛ de do ne gu so a ɛtɔ da na obon sɛ do ne enkobio na ma entini nago deɛ wɔhwɛ mi ana deɛ wɔtemi bedi adanse sɛ ɛbra kwayara sabia ne yɛ ka kyerɛ ne sɛ ɛtɛ anase glaucoma ɔwɔ n'ani so no ɛne yɛhyɛ ase ma ne no de gu n'ani so ebesi ene nsesan ɛwom adentia ɛbra ɛka sɛ aba n'ani so no na ne no otumi di hunu adeɛ kakra ba ɛbra ɔhyɛ ase de adogugu n'ani so n'ani no ɔmfa hunu adeɛ sa ɛna ɛteɛ fi sɛ ebedu bre bi a ensuo ntumi mfam emogya ntumi mfam nti edo na de gu ani so no so yɛ nsuo won sa afi ɛta wani no so na ama ɔhwɛ adeɛ a na wani so ayɛ ɛbɔ bisi nhunu hwɛ wonante a na otutu na nsi baabi sɛ sɛnbia sɛbe wano monsanso na ensande bi enka wano ɛtɛ ɛwɔ wani so doctor sɛ wode ne ɛdaha anasa wode ne si wani kosua tuntum no emfinfin anasa wode ne si nkyɛn baabi sɛ pimples no ka hunu sɛ nyɛ ni na na ya na ɛyɛtɛ ebu on ma na wani no ɛnam ne bi no ɛna bi esi wani kosua na nkyɛn yɛkɔfa do ma de gu wani so de bia na ɛbetima akɔtwe ɛtɛ ɛsa aba na sɛtɛ no so wɔ wani so a doctor ne mu wɔ de gu wani so bisan sɛ doctor yi ɛdo na asem mfa ngu mani so ɛnam sɛ ɛtɛ wɔ so na bɛma na kwa na ɔbɛka kyerɛ sɛ daabi na emom ne sɛ na bɛya ɛtɛ ni benyini na watumi ayɛ operation na wani ne mfa ase kan kwa na de da sɛ ne yɛde se kan so aka hwehwɛ ni da so Herbal clinic ɛbra doctor aka kyerɛ sɛ ɛtɛ ana glaucoma ɛwɔ wani so na pressure ɛwɔ wani so no yɛsɛ yɛmfa do ma sɛ fa gu wani so we yɛ de wo no makɔ ni paduam na akɔ wani so adwuma ɛde ama wo sɛ wani ne hyehyew sɛ ɛwowɔ sɛ etutu untumi nhwɛ kanea sɛ ɛkekaw sɛ ɛpronsuo sɛ ɛyɛ ohene na wotumi posa sɛ ayɛ kɔkɔ entini bi naate yɛse emogya abɛda so anase etwa ɛna da wani ne so wato wadi hwehwɛ akyira kwan ɛwɔ kwada so estate yɛne estate aban school no ɛna ɛbɔ ho pɛpɛpɛ wa wo hwɛ me free so nwane kwan so ba na besi ɛwɔ sofulai wunya si ɛwɔ sofulai a obehu sɛ car ɛpai patase santase prosaka ni bi sima mienu pɛ na wadru ka kyerɛ driver ni no ana mate ni sɛ wobesi ɛwɔ brother man ana sɛ estate junction ana police depot baby a ɛhoro car no ɛpa kyerɛ me sisubio brother man estate junction ana police depot baby a ɛhoro car no ɛbia ba akona owura fi we ya na wakaiwe wa wo hwɛ me ana wotie me efiri ɛyɛ ɔboase kwan so asenfosu ɛyɛ dua ya nkwanta anua nkwanta ɛde ba santase no brabesi wɔ santase ana santase runabout so wunya si a car airpai sofulai frosaka ni bi na kache driver ni sɛ ubesi wɔ estate junction ana police depot ana sɛ brother man estate junction police depot baby a horo car no ana sɛ brother man so wusi a me pa cha me numbers ni betu dwa frame baby a wo hwɛ me ana wotie me face ma mohudin a ɛma ne haw so ba bedu ɛyɛ kejetia nko a na edum nko a de a baby a na otumfo ne runabout ni wana statue ni wo no udodu won ma wo so pɛ ɛyɛ kwada so estate nesa kejetia Dubai wo no ahana kwada so estate ana sɛ ɛyɛ patase station ho no taxi nko a na ba ya hye ho no udu wo no ma wo so pɛ sa station no sɛ ɛkyerɛ wa wadru ho no no sɛ o kwada so estate and that's so Herbal clinic baby o mhwe ni yare na omne estate aban school no ebo ho no ɛho na oba so refi we nyina na sɛ yɛ odin numbers ni nie nyabote na twere doctor no na yɛ very important nyabote na sɛ wofa ni refi asɛm ntem no correct adwendwene da ne no correct sɛ yɛ to aba ma adwendwene so sɛ na refi aba the number na yɛ very important wa wo fi a wotie ade ma mpɛ doctor yɛ asɛm no obo so nyina wi ano adwene won so ho sɛ refi pressure na mantete ye ne ade ni ntinti number no ba cho fa bidie bia na wo kuru ketuam
bibia memfa obi di na twire gu dan no ehia wo na be hia wo kina but obi aye chichi ni wo ben chalk ebi so awo de ye pen pencil fatu ba bi ne be hia wo daachi wo de obedru kuma se ne ye kan nyina na wayera ye number no kunu doctor mpacho mi fra nyan kwanta na ebo be chozisi ha na ye tia wabon kuro be ka kire wo se fama driver no de oba no mate mpacho duru bi a kejetia ebi abantema sini ha onim ho kuma se so mo yesa mpacho number na doctor be bubu twire tuye ebe boa wo daachi doctor yenko Medase numbers na 0596 0596 19 88 84 0596 19 88 84 and I say 0559 90 12 34 0559 90 12 34 Accra so yewo Tabora Alaji Walako Junction Takrade so yewo Porter Girls Senior High ehon so ba obehunu yen yedin yagidin enam ahombrase Kristo Sompa eni nupa ai cry no so obi yare na oba ya so ya make say odi areho na eba na wo doctor na ho nom se wunya abotre na odi ahombrase o cheche nipa no ema ne tia se osere kra na ete ne yare ni so bi eno na me maame bi di nkomo ye di nkomo so fa me hwemu program no na doctor bi aye oba so no me de me nya yale bi on na mekọ no na zma me na nya wo prayer de what's David obi aka trem se de drogu supani ye operation ti me de ne omo kan no ye nom koyemu no me nya ni yade omo na mekọ onya nya yo but what tepen ti ne kra me sa se sipe in advance sana any area ya any area minimum area idea drama de gu ani so akọ because you see nerves no so enye wani so nkwa na wo okay ona si nyina nerves na ye adwuma entine dra benom na se entini bie mu asisi no abie na ma wani so ada ho eno ene kwan pa no okay bisa doctor na o ma wani area do se fagu wani so no bisa nse doctor se do be mani na kwa na obeka cho se da bi na emu no ebe ma apie na wa operation numbers ni hia na mempagya me mu yanko 0559 90 12 34 0559 90 12 34 and I say 0596 19 88 84 0596 19 88 84 efiti adwada ekosi memneda ye adwuma kwesi ara pe ene ye adwuma fa woni yare ne bra na wachina yaresabe ache me say se wanante akoba bi ache na se wunya yaresa o dane won sa boni bi anim police encho obi on ma ba bi okọ na hwa na opeso okọ enso wo fi so sha se so okọ e no enso sai bi amfa mama o adan ya ehwa na obekọ mesro eni yare no na de okọ na de waba o ya akwara kwa eni yare o ya pani akwara eni yare nti bo mo ya akwara if is a bible cracker say o ye abrantie no wan kasa na o hye watade na wanante akoba bi a ope nanso no ebe bi ba obi ene be so wonsa na de wakwa bi a ompe ene weni yare nti intentina faako na nkase meni yare de me de chinambre eno edi mbeko ma paaba yese bra na pesika kuma bi na pabaje wa yaresa eni da so Herbal clinic yesi eni da so ewo ho emo bia doctor eni da so de ewo ho ampa mese me ne eye sofu banyini be kasa se menim se nyamedwuma na mosa wom ne so ntieu adanse ewo ho amompese ebebo bia yi mempe next year dem se me ba besere no eya na ye kasa se na nke ye pri sa wo ba adanse na obi won ma wonim se bia wa no ahyehye nti ese wo de wa bra oni be kasa seeing is believing wa bra na ba be sohwe senia amanfo ka fa ye ho no eye ntra na won so hu amanonefo e ba de bia na mesoma we yo medem reporter send you omo breo eni omo de ba omo kra na anka broni wo mfidi ode be yo operation no balo si broni kra ka che ni se woni ne yo operation kwa na edin e be sa happen inti ade inti na mom nti ase na mokoso di nnogu mani so
yɛsɛ bra abibima yɛ wɔ aduro bra ne mfa aduro ɛma wo ne nom ɛnkɔ wo nipaduam ne nkɔnkɔ w'ani nso adwuma mfa ma wo na hwɛ sɛ wo ho ntɔwa doctor yi nyampa na sukuba mebusa mete me de obi e bo advert ya me hwa de kora bo ho advert mate nti wo boya wani kosia da bia me o sa me hwe wani mu ha wo hwe na ni ne so atum sa ade ne so da ho medasi me de nka me to bom wani kosia so ye me fe papa medasi e kire duro na mo bo no ne amokora ye ma mo sanity baba ko mebusa se mo wo younger eduro ho go da bia look young but when you so you very simple young we dey no and see we do nko e some was edu na ndem nya model mate medasi dia di jawati program ya ko ye bi jamati fo ene ye kira kwan no Kwadas West State ye ne estate aban school no ene bon pepepe ye se frɛ na ni ni nkomo berebe na ho no ma aya wo ntumi emma enti wo frɛ na ye di nkomo e bitumi bisa questions 1 or 2 bi ansa na e bitumi de drama wa ye de amaw sa ene ya ne ye no amano ne phone so sa yeti ko countries bebrebe wo de yesi frɛ ye numbers ade to dwan na ye WhatsApp numbers nefa or report e bia ko hospital okokutwa we bi ya ka cho say a report ni nie wo de ne glaucoma wo de ne de macular cube ana se wo de no eye e bia optic nerves ana se disc senior medical kan vitreous body na ye dey a report ni send ye wonimdie doctors akukudam awmo wonimdie no ho ye behu no how ye hunu se ni abesia ye ana nim se ni yare bebrebe on na eya na nye se obenum aduro enoma ba ko mienu bi abekire no ama ono ana ye wo fie na ne ho ato no ba bebrebe na adwendwene nti no onim se obey e den wa betua sika na yenka hunu se ye ka se mensa ye me ya eni mani ye me nsonson ye wom ensonson ye wom me the ointment fa mensa kakra bi a ebekọ ba wani na ntisa ye boye ni ho ban enne de ye kọ na de yaba di se wotena ho na mani me te rob fa so me te ointment fa so me de adro egu so bisa ho se wo fidi adro ni gu wani so wani te sei ye se bra me yen hwehwemu mapa ma na wo hawo no ye ntu ase mfa ma announce wani nji nyame nhyira wo me da so wo ho Herbal clinic ana Herbal center na oti wo nka no doctor obo adwuma papa ahombrase odi beba be kasa ne ade no wa kora no we yembe show bones we share Dr. Mpe Nipa so we yare na we share nkofo bi te sa eboa ma yare no asitu the doctor say we ni yade no a etete wo no bra bebre wi asina wani nti we nkofo fo sika no japade oni baby wo na no bi de na yere ko gina na product so wasi akoso ya duru ho wa wo ni mbroto agwachire ho yere no wasi ya duru ho se wo ko yere se nye wo nya wo be de hu di ebesere se treat wani na niema enkoto tifa kwaku asem ni serious now man analysis bi no ana mgusu amiti o mre nti mame me di bi be sha dakam kwaku de na me pese me kanya ne se MPP ni NDC unti me nkan enyi enka ba kunya ba omo de adi agura che na wo mo anso no se obi ehu ni sinto obi ehu ni mistake abato we aboa papa na de tie nie de ama Ghana enoma asenke no ana noma tofom no eye sa party mienu obi apa obi adamfo me brother wa bruchiri o sa bruchiri yeto abawia ye nka ho asem bie mu emu enya de support ma de to abama no waye dia kwaku ade ewo mu pa sese party mienu mo ye very careful na ye nso ye to abama ye very careful ne say ye nya tu ne mind say sese ye hwe ho yie because minu mienu ebibia enye minister ebibia kra enye assemblyman wanya bi say president mama aba nyame ampata ye ne to abama no sa ne sese obi abeka no because wa to abama no wan to abama no ye beka say ne to abama no o ye mpe wa be ye president but yan reya kwa bedu mrebi ye ne ebesuma no so ye be say na sa twede enche because Ghana de enim sa ba bia ba eto ne din say obi so otonyo ma no obi si woni de din nachi eti wa bai wo pedan wom wanya dan wo peka say president mama anya ma ne pe hey oya ban bone ye problem no na de tie nie MPP ni NDC so mo hwe no ma bi ye omo ankrofo especially MPP fo de ma omo kop ai ekofie eye wo omo ankasa anwo ya mikai
ya papa untumi mi nwa untumi ne aye e friend say me am papa kana Japan edumre bi anu twa anu ya obi aba expose no ho we mo ma say we say mo ye say we say mo ye say eduru ba bi no mo san kokan bom e no mbasa ye campaign ti NDC etimi nu mi anu atifie no ya badwe say mute sasimo wo yo ya badwe say mu de ye ko anamo de ye ba company for se bo mo chiche free resource be ka se denche mawua yanyina chi ana no asa ko ba no be san ye campaign na mimi no mi anu atifie be ndai etu no ma hwegu a no wo hihye na ene yen ti se me abatu etu e aboa papa yeso beba faso na me se ye nuanom ya ye ne ekoto aba minu mi anu ye bibia ye ni bi e wa bam ye ne etu de ye ni ma se akoto aba ye bibia ni me de matuma ba wie mi bibia mi ni bibia se me koka bibi tia we mi koka bibi e support we ntia man bibi ni mum de me se party mi enu afikwa kuwe ya t-shirt omo ye na efe pa obetimi de address kama obia ye t-shirt kama uwia ne de sika kakra sa kan na me pese me ka chempanifu mi enu se sa akola so obere fisha edumwe bia ye che ne kwan ye fa so dai e che fish se mo de t-shirt amayen ana mo de sika amayen party mi enu obia ba so obia kasa asem no me kan se MPP NDC catch MPP for atu amanfo for say wo mo di t-shirt ni sika ba monye na sika na emu amu sika ti asem wo yo ana mmra bi nso NDC nso ka bi so no mo na tso aha mmra bi nso NDC ka bi na MPP nso ka the same asem na bi na mpese mbusa say sika mo ba cheche ma mo ma t-shirt no adana sika no kwaku mu fa nkotwe adwuma bi ma because sika no ya ye chema nipa bebrebe dugwagu ye kase ye bo sa sika ni dia etimi ye bibi pa ana company bi ye adwuma wo ha ne tax ye de ato no sunti a ema obi ye nwan no mo ye adwuma wo so me ye nwan no mo ye adwuma wo baabi o mu pay nkitiki because of tax adana sa sika na ye cheche no ye ntete so ma sa adwuma kuoi na ye nhye wo mo say ya tete mo tax so enti ye nkola na mo no mo ye adwuma no mo mo pay nkoso na mo be cha ma ye panifosa didana ye panifo yi sa no ma no sebe ni omutrim iti de pa na say 4 years aso ni abre 2 million ni de t-shirt account abrasa sika no ene nke emfa nye sa ni tax na de atoto nyuma ko so no kente so anaye fa ko pe mpuntu dwuma bi mra na ye mamburu no ye nya dwuma nye wedo ya ni abecha ma 4 years ni ama 2 years ama 2 million ni de t-shirt account enya no o di debi omumi enu no we be ko position ni we abafie na koma di we na koma we so anya sika kakra mimi nu me ne ekoto aba na adwen be na omodwen ma yen ya basre ye se na asi no se no ma ya fumfa ya fumfa e wo Ghana ha ye tia na ye hu o ka se ye kuri so ye di kwa ye chi wo mo wo di kwa ye ka se ya ban ka ye change number plate emabru nani abre ai obi sha NDC t-shirt obi sha MPP t-shirt na se nani abra enye t-shirt party owo but nani abre because your man ba to aba die mbremu wo mo obi sha NDC t-shirt o na wo fight o hwenkrofo ya ye nwan mo metro mass ya o mani abre most of them sha NDC t-shirt but ema obi bumfu wo mo sanso na obi sha MPP t-shirt na wo fight bibi ema obi bumfu wo mo because enoma ekoso nya mo dia okay etukwaku e medie ye ne eto aba na good Ghana de me se oba mpani bia wa ba bia no onfa atentene ne entra wo yesa babua ohu nipa disika eye court mo bia nkogira on kase wo ye me party ba iti se wa yesa ya yenyi no dabi ya ma mranya adwuma na ma brochire kro ni mu ode na brochire kro no sebe mo bransa na mo nyasika but mra ya adwuma amuma mranya adwuma ya papa president mama wo ba yi ye mamranya adwuma do obafiri so na do beba ye mamra omumienu ni ye tu omfo mamranya adwuma sa anya sa de a kwagu sese ye huna bato ye huna bato ni sika no edu omo chechama no omo anu na omo mfa masa bi company afa nipa ana adwuma bi wo ba bi omo nkofa mra
na omo tete tax ne so ma wo mo na ye ne pay na ye je no ye nwan mpe omo je no enso wo mo ye nsa akwaku ababua me da che ye wo bebire ka na nyame pa me nim se nyame yanku ye wo fiada bebire nti ebedi nkomo na aban aba so ye na etrante ye wo se ye ka kire ombia be ka na wo man no afa ntoma pefre ye ko computer so dia dia be ba wo fa me de mente ho be ba na afi ya ma so kwan no afre afri fie na a kire wa ye nkomra sisi ye ko computer so dia dia be nkomra na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo slim wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abasobo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji se 21st clinic nkwa wo mu die bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert hey sewa me ni wacho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afraina mebeko. Menkrata krani. Hey, ani me ma connection man for den kofo sika adwane no yen otu di musa no. Oh, Express Group adornment. Akwantu aye for. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say aye to ana say visiting so. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese motu kwan koye adwuma nso. Obetimi de wa ko Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor roundabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Macho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Afinsiapa Obo Herbal and Medical Research Center say wo ma nyina afinsiapa Dr. Obo say obronya chede de mo bia achede no ni ompeso bia de yare be sha fefoforo na say ni santi every 16 December the 25 December obetimi akọ Obo Herbal and Medical Research Center atena ya e wo Ghana ha ba bia akohwehwe woni padwam a onye wo kapre mi kire say eye free into wasebra no check wakoma o kidney wo liver ni woni padua akọ aka ne maun so wo hwe na ya de mu a obesa ma wo bra wanyu sika kese bia na wase a chew 30% jese untue sika twitwiridie se wo yade bi wo so na wakoa na nkwa for bronya chedi so na ko Dr. Bonchen na wansa o yade e ka obebo bia nso obeche mu 30% sene nso ma me bia mo se promotion na bronya chedi e sha se 16 December dia kozi 21st December na ebeko so e wo Bo Herbal branches edidi so e Kaswa official town Obenjedi restaurant enkransa owade seman aduakwan so Kumase Obenhunu wo Adwato Adumanu Sunyane owo Zinko on immigration center ne de enimhwe Techiman Obenkente Royal House open chemu abro mi de nso a obetimi afọ Wo Herbal number si so 0549 161 508 ni 0550 191 514 afi 0549 385 619 Owo Herbal and Medical Research Center Abibidro Kasa. Okay, bibidro kasa dia na so Obo Herbal no a ne omo makeka no a ye sponsors nya ye bu won ye de ani die so nkoma wo omako FDA for agia tomatoes eniema ekotote de mom patro wo fi ready enche bebia ho manatum na onso afra ache wado na afa ne Friday edition ye de si aha aye Sompa Asem Mpe Nipa edini ya Kingsley Kwakubu ache ofrem the nations anka Wofa Bishop Lumba meje oso na niema akona ne mese ne fa wo party a wo mto nchen fa ne obi wo mto nchen yem face fat e de na be ma Ghana tumpon e de na be me akoye nim ebi na omo yi akiri yem fo mo nko ase NDC fo na akwache MPP fo mo ton baas yemuza se na anu no NDC so wo power no a se bi omo be free power na de ne siye eno so ye nkomo fofora we ye ne ma ekoso wo Ghana ntini ye bi akye na ya fire ne akon akoye nim Ghana anokwafo wa ha ona ka nokore omo wo Ghana pa se Ghana be fa ne ntoma pa afra na nkwase ampafo so fra wo ye den
untimi sesa saa de wi saa na wi ase ne tie enti untimi na oje yenkonko ye nimna niema enkoto temfama ye me de kakra bi na me kan fa wi ho se oman na da ho e friend Ghana no ipacho ye nyina ebeto ye o ye beja ho akọ ano ye first census a onipa bia wo se won satimika utimi hunu se oman na da ho kakra ka na ye friend Ghana no ye beto ye beja ho akọ ama Ghana wonwu eti na ana nan tira nkwa oba wiase ewu ko ye no wo beto ye se 40 years ni na ana na ewu nanso wo beto bibi ye friend Ghana ye da so friend Ghana enti mpacho sa Ghana ne ma wakonya sa select obi ye friend leader bi na sa leader ne mra medi wanimu a mpacho select leader obetima hyehye Ghana ni yie na nso wu 40 years se de wo nana wa wu ko no a unchiri mate se ne ne wo nana ko ya wo na wo hoyi no ebeba beto ne mapa no ma body mpa de aka sa amna na so aye nana obebodi mpa e de abata wodi ne ho eno ne ntiase a ye nyina ye nya ye wo ntwededa ye bere ye eno na metie radio ihun training kase bi wo Ghana NDC power wodi mu akotene netimi ba so ba metie ne kase bia na mse man we kurati ni kakra se ya konkodene ya bre na NDC aba power it is a John Dramani mama ye bone a wo so de wo kuma MPP ndime nka bi me a me ba beka who said John Dramani mama be ye bone a me bu man me penasem me tia na me yam shame nam say this man is not fighting for Ghana, he is fighting for his own self and his stomach, and it's true. Why na catch the war say wo to aba mama ntino say mama aba power nipa wan to man ni rise wo kan bibi je na mama aba power no ya je Ghana afiri omo ni wo ne nsam so omo nka Ghana fo hu biem na anim nyansa Uhu se di pankura wan trauma John Dramani mama no sebe tafrache mama nyuma pa obeba abeye ebetima ma ne ko abedo amwo yusu ni kokroboti next time their man this party no ura fisa sa na ye campaign no na so mibusa sa afo ne se na Ghana kokroboti nyina gu omo dem edi omo kwena de koti ntim so na mama fae as ntokwa akuye nyina achi no Udi kokromoti ni firi wudem ina kwati ntima John Dramani mama anase nkomon ne to bi no masum ena omgoto abade ma no wosiripa ni nisa party ni ntina we new right so cover ama ho asem oyemfo so amia me ba beka muga se Ghana ya to ama mo mu bi mu nitire no muga Ghana mo dia na we yaba makoko dene okupa no makon awie edifi na akura de e wo se Ghana ye mame no na se munya na mafu na mo bo ho ban ana na o man yiye yo se de na mo ka se Ghana first no eno na mudi so senka mudi sa de ne so se Ghana be fa ne ntoma pa afura de a ene nka ndisi fura ban mu no MPP fura ban mu ko mo mpre nko peka bi e wo ba bi se ye ntama twitwa akoton because still an so mo anyam po a Ghana na mo dwene ho timudi makoma pa ba beta ye papa na ji no atima ba ye adwuma pa na abo Ghana o ma bi atimi ne nya adwuma maka se Ghana mpanifo ye 100 10 pe na adwene na nteni nyina ye se mmoa omodwene mmoa adwene ni ombedie ni omonsa beka eno ana omode nam system ni mu namba to meti yi me ko ama MPP ade adi na me ko ama no misusu se won ne betima be ye nyuma pa riza me ntokwa kun mu nyina na MPP benya Mini ana no won susu no e wo se ade nyuma pa ne prove kira ne se inti na ne ye present MPP mra na afi akonvince no next time ye kan MPP asema na obeto oba bajo a otifi a utiem to point strong enye sa na te say ya to abenu obi ko said John Dramani mama is excellency our president ono ne ye pese wo ba de a edi enti na ne ye pese wo ba yesusu se ne nyumo obeya ne ebia na efa chen ye wo aban mu no enti so aba de a ne wanto ama na ye MPP ni no mu be ye bibi de approve ne wrong we say adekonti e wanto ama papa we na otimi ye na afa free na kro de mirika akodi andis na ji we de oso oba ya mu nka bi nyansa be ne unim nyansa unim nyana wo ye anana wo fundia okay matemase se ma hunse sam twafo no bebre no nya sa antokwa no mkuse Ghana be yeyu oko efape wanya ne dini 2 obenya japade 3 obekremu niama enu nti no otoma nka wana ka cho so obi be ye president sam tuma no man to ama no nya me president wo he ne anya mitimi nka
metima ka firi se misusu se obetima ye ne yenye eno nti na mseme ntoma no di waba no wanya ya meka misusu se no obetima ye ne yenye eno waba no waba ye ne ye ti o se mitimi kambo na bazo se na menyene se obetima ye se waye enti kudos to the president ne yakoya nim oh man be ya adwa ye meledu me di MPP anamo me di NDC anamo do jimi bi atikuru nim aye jimi di NDC enya di o se ni nua ne kokeka MPP niema ni nyina bom e di enti na okeka abom a ai no mo mpe yasem no mpese ye beba ndi ye beba na ye wo dia Ghana sebita frache e yobi ni ana ne se dia papa bi na atikuo no wadi din atikuo so me pra be di Ghana nim na ma ye ni ye na papa bi so atene de no so di din ato so me baba be ye ni ye ti se we ye nya na we nya otan ni firi he Ghana yiye ye no ana ye nyina ya adwene wo so MPP for amajimi muntimu jimi so NDC for amujimi muntimu jimi so na campaign kese na ha ne ye no so onim nyansa aha de ye ntu petrol aha ye nsa V8 aha ye nsa lai aha ne ye nyuma pa na MPP ni na commence say eh we na ne yesi mama mabiem president yaba ne ma obe de mape ne sa metro ama no campaign kese ni nie yen kokuze yen yaba power wo mo ne ye bi ediase be ni bi ye ma ne mma ankasa biem oti radio sina ge be ba ho abebo nyam betuatua mo ye sa nyina aka medi mu jansu atwa ye ho ahia ugimi sa agimi no mbe prawo minya hwan kofu ogimi kura mu ye hu medumi o mu nyina Ghana ne ye pe ne ye ama Ghana sa ne ye fra no ensu wa nyina ebo Ghana ho ban edisa wo to na se wo se Ghana ne nye ye na wo o politics ndi na wo to ne a wo bedi ndi na wo to na obi nya na wo sizi obi nya aso obi ye tamfo aso obi nka ho saafo na make atrom se obi wa ahode boko akobu obi obo no onya wo hwemidu jansu atwa ye ho ahia omena ye Ghana so na ka mu sabe mutitiro mu bi nim nyansa ka mo sa afia bato okra sabe nya nipa na to aba no o kan se o mo ntiase as at 4 o'clock ebo 5 ni akrosu na abetie police station bi nipa 8 na abeto na enso edu anumira ya bobo ne timi bota in free sa police station na 8 pe na abeto wo dwene unim ne ensu ayeye unim ne ensase yeye unim ne homa ba yeye na de wo campaign kakra ye radio TV so abeka se ye ne brema ne ba ya anomanua masa ye nyina president na ba obi anya agibi no omo anga so omo ye proud ye ya nto aba keweka se ye ne take that decision because Ghana ya tim ye ya nto aba no ye ne ye doaso ye ne tim chese MPP beba ye ne tim chese NDC beba ye nto wo ye dai ohun ye hia ye nto ya nto person ye wa ohun ye hinu be free so sa party me am te ye me go for dos rough afima hu ne ya mo ani ye ka kire mo se huma Ghana mfa ne ntoma pamfira ye ni MPP ye ni NDC ye ba na police nya ya kono a ye nto na bitiu ndi etimi ye obia bi ye betimi dia ye obia ye nto aba fo na mo fra mo nyimu mpie na me mo wofa me mo mabazo se mo tie masempa ya nto aba bibia ye kama eno ye nche obu enye ye bato ye ko 0551931930 05489191 ye na man ba ko afeli tu betima fra 0243 639600 0243639600 so fra betima chewa dwene yakon akoyanim oba wa mano kura na me yu ntam kura me ntwin so. Hello. Yes sir. Asante no offense abofo. Offense boko de. Ya dum offense boko. Asante kasa Ghana ni yanko. Akoma na hu ya nyame adum wajo. Boko ya kaka ne se. Ya kaka ne se. Abandi ba no be bibia. Ya Ghana de ye ka nyina no. Abandi ba ne so be bibia. Na no opponent na obeba no abani please o yo woye no no gyan ho Jimmy government military hospital your president John Dramani agency Wofa hospital kitu Wofa aben na na Dubai na so nko to so me ba tawa me over so temenga me over so temenga hello udie me amitio ni awoka
mama bɛyɛ ne kama nana do ba wa metoa so ɛnu nti ne ato atia ne nɛ so am interchange nana do nso astarte yɛn hwɛ sɛ onua nso bɛba bɛyɛ nso am yɛbɛto atia no yɛn mfa ho ne ne waba wo saa ne yɛpɛ sɛ no ɔmo di nkɔmɔ no ɔso anya mfa to ho bi kama hospital kɛseɛ wa metoa so ɛho ahinti na me no bi enu yato atia no yɛn nyina yɛwɔ mpipi ato atia no ɔnso interchange ne si wɔ no yɛn hwɛ sɛ ɔbɛba bɛtoa so a wantoa so yɛ simple Ghana ni yepe ni obi ando bi ntabi hello yeah, good evening. Yes sir boss Me pa chom pese me contribute to my program chance wo ho ma wunti ne yete ya yo pa chom pese me madwen kire no na hello mi tie o pa o ene pressure wo menko me pa chom na Lumba eka Asem Mpe about the program and all ye no other stations nipa ne se na aban tiema nipa ne nkyere na adwen obi nkyere na adwen about say the nipa ne MPP na send that particular program no me follow okay but boy say out a point in nipa wanka say ni Ghanaian bia MPP ni ana me boss me pa cho ye nyina ana me moa wo kakra we just have to be fair here say nipa ne ka ade na kire mampanyina wa baso onni ni honti ne wakaye enti waka waba ye Ghana president once waba ye no eya wose ye ka enya wose ye ka ya mfa ne ono no kan kwata no ti edi sa agidi a ene da achi bi MPP so ba dentia ma me kan sa ne se dentia ma ono so kan sa ne se ne nipa no tama na abaida da ne te so no ye na ekoso ana enye no ne nipa na nka but omo no de omo fight against sense tama na abaida da te so sa ne ya ka se saafo na jimi ndia da wase pa waboa ye wotie saafo ne yeso o magimi no ndia da wase pa onipa bia aban ba so wi a asa wo de wo ba bi pot ya wugina no saafo na so o magimi ndutie me mfa to na me se me firikofo fi abaja fiem enso ma nto aba ene ma ye mahi hello yes sir yeah pacho posu pacho mi tio nyamana youth no free amount for no that was this Wednesday council we youth need MPP youth need we warehouse mo di abubu ya ko fa iron sheet agoya miensa mo di akofa iron sheet nko ma a mo de ko ye youth yo ko chi o mo a mo sa return that thing it is Ghana ha mu e de na pese e de o my Ghana e me boss nyamisha we say na buy na was when super na buy na enti na ye tu fusa sa ankwasa se yen so bi president bia boy president same wo ho man wo ho ne nsesa hwe onya boy president ye ne nkokode no onye ne hia nyamisha pa hello good evening papa yes sir me boss me kata free atosu ko etoti eradi nshira wa denjo mo kana asempa ye ene ye adwuye ye wo ye rapafo yewo brewery asokwa brewery iluduko wood village kwanzo ye wonwa yese NDC for bi omse onwa bai na ba omle mutu abigina brewery ose oba beji omustisi enya sabetwa ene enya sabetwa omsi omo asokwa NDC enya sabetwa omtese enipa omo beji sa station na omuduko village na akane kofo esima hello yes sir nyamisha no wafutu ade aba ye hunu saafo ne ye ka chom nyan se o mansa che o wade no mo yesi a ye nto abafo ye ne ho odin next 4 years mama be kwa kwagina wo me we dede bia ne agiri ni obi ana be che obi ana onye wo Ghana obi aye president hello yes madam good evening
debate who say omu NDC who say NDC t-shirt that means omu NDC fuala omu ya shisho omu ye na some other 20 to NDC I say NDC one I say Bajo katinima makadwa say yenye pasha eyibia wa ha ye kanokra na ache nipa menyini so ye bu obi maame ono ane baba kwa akwhye omo bu na tade bi se mbe heda abebu maame abegu anim ase edine ma bi wa ye nyina ye nwene gwa cheri ewuni ekọ. Hello. Yes sir. Hello. Yes sir. You Wofa Lumba wadaroma madam Asem futu na modiaba yesre o man no you are going to get number 4 NDC DPO mu nyina ga na nyo modia se ne wo ka no it wu me nyina nya ba ko ni anka mu mi anfa gidie nya komapa entai ne wa balachi na nyama ko ye ya ye die be firi ho na be kan kirima na o mo ba no enti obi ama ne bonto ne yam ni anfa gidie entai o man na ki madam Asem nyami njira opa. Hello. Yes sir. Good evening sir. Ma kasa ne nkoso na twu mfra fidie no ne yankonko ya nim. Acho for ya abai for this year. And almost 2015 MPB by home perform. But this year so MPB fine almost this in next week there was a chance no za fe ni abo dem about we ba nyina nka bi Sompa Mpe Nipa on say ye head anko by free next week awrade yankuye na yanko fie nko ade asa ankomo no ye be ko set bia na ye di nkomo Fridays na me yahunu ne ye koso na fe ya kire o man na ye be boy na atimi akoye nya ba akofo na ne abere ma abo ntoyem ye de ofre nyina be sia Uni Glory Worship Center esofu panyini kununum nuam no wo Dr. Alex Kwabena Jamfi papa we wo bo adwuma papa nyame ni pa we ebiro den haama ene ne ma ye adwuma dam ne te se de beti akọ na yakoye nim na ne ma akotote de ama birthday bi da pono so emi nua ba bi bai hwan na e bai akwaku yanko ye hwe nua bai ye frɛ no akosuafobi okay abusua pani ya wo pon na ne mo nyam se wo ginya se na ne di hyekan ni abusua pani ginya se abusua pani ne bani ya ne wo ginya se ye mikrum okay na ye nua bai wa binye enne Cape Coast University enne na or graduate ye nti wa binye na abusua pani ya wo pon se yem fase dama obey abusua no so abusua se ne wo fase wanya basa ne watima graduate abusua fobi graduate way Cape Coast University graduation ne nti na chese masters on wa bin ahye where the shekan e wo ginya se ahwe ni ye na bedroom me bi hu ni ye pa otumfo yiri krom nkonya yiri krom no sanete nti minim America akosua yankopon hira opa wa ya de wa hye obusua ni nyam ahye obusua pa adam fono no we obaze na ni mo nyam akosua nyam nshon kan no nyo kase o mani je ntena waboboa no o mesika ntena waboboa no o be kase ko yiso be kase pa ukuada ba ne father mfo no ada no ne ma nyam nkan no nyo kase ko kuma yo yi mema abumfu ma yo yi Pacho ye production line bibia ni abetuma frɛ ni akwa ni pacho wa na mo pɛ number o pɛ mo na samo na bo wa frɛ line we o mo de be ma di ba hwɛ line we nso number no ye 0243 585 878 0243 58 78 0243 58 78 0552 0953 93 0552 095393 Jennifer Ewrade Nyankopon hira kuya na onhira eye amajamfu anso emame sanso ena ye Ella Ewrade nhira wonhira maame afia ne eye Granny na wonhira sister Sheila anso emame nyame nhira mu nyina onka mu nyame pada se ne obade wankuye na wanye ye nkwa mfiri ensem a ebehia agudie pore na so wachia wo bia ye de masi ya kramo